Woahwɛ saa asɛm wei a, Genesis chapter 24, 1 downwards, Abraham na ɛsoma sɛ yɛnkɔware ɔbaa mfiri ne kurom mmrɛ no. Saa asɛm wei na yɛawo ada anɔpa, yɛbɛhwɛ na yɛasua biribi wɔ hɔ. Abraham wafrɛ n'akoa sɛ wɔmfa ne nsa nka n'asene mu nka ntam na wɔnkɔware ɔbaa mfiri kuro foforɔ so mmrɛ no. Na deɛ ɛbusa ne sɛ baabi a na papa no teɛ no, mmaayewa nni hɔ. Papa bi yɛ kwawuni, wabɛtena Kumase Suame bi a wa wabɛtena hɔ ayɛ yie. Wabɛtena Nkran bi a ɔyɛ Akyemuni, watena hɔ ayɛ yie. Ɔte Nkran borɔno bi te sɛ bi a Madina. Obi yɛ bi a Santini, ɔno nso akɔtena ebi a Mfanteman kuro bi so ayɛ yie. But ɔno nso rehyɛ ne mma sɛ aha deɛ ma momfa mmaayewa no bi wɔ ha. Ɛdeɛn na wɔn hunuiɛ? Yɛ a yɛ nti ka mabɛtena kuro bi so na mayɛ yie nanso hɔ mmaayewa deɛ mempɛ. Abaayewa a wowɔ mantam bi a na suban, w'abrabɔ a wode nam ntam wɔ no, papa bi abɔ dua sɛ ne ba barima ne wo ntena. Enti yɛbɛsua adeɛ. Onyame ne yɛ boafoɔ. Na y'asɛm a Rutu n'asɛm yi ɛyɛ me ya. Wo no wo hia mmoa. Hwɛ akwadaa a ɛda wo so ketewa bi koraa na obi rebɛyɛ wo adɔyɛ na waboa wo. Wo nso sɛ yɛnkata w'anim sister. Madam asomdee akɛseɛ. Sa wo wo no wo hia mmoa. Hwɛ akwadaa ketewa etare wo nsa wo nsa no premature. Bi koraa obi rebɛyɛ wo adɔyɛ wo se daabi. Seesei yɛnyɛ dɛn ante. Yɛnyɛ no dɛn? Rutu. Madam. Yɛnka to w'anim. Patro daabi. Wokura akwadaa hwɛ ɛbɛ kura a wɔn aborɔwa na ni hwɛ hwɛ akwadaa wei premature a wɔnom gari ne ko abɛduru ha sɛ sɛ wɔne bɛɛ yi wɔne yɛ wɔne yɛ bɔ atwɛdeɛ moma ne nkɔe Munnyaa no, na patapaani pie to mmara ɛbɛworɔ. Abi gyama mo nsosɔ ne so. Ɛno nti waboro nnua bra bɛka wo deɛ. Montwa so, na patapaani pie to mmara bɛworɔ. Ruth, bi a ɛnora obi a anhwɛ ka w'asɛm no, na wo nso nnua a yɛsɛ woboro no, obi ante. Kasa. Mepakyɛw, anɔpa yi deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ so nyɛ bɔkɔɔ saa. Bɛ afe ne fɛ na mehyiaa bɛɛma bi, yɛfrɛ no Kofi Firi. Na me tontɔn fos na mekɔ pie m'adamfo bi efie. Mekɔɛ, yɛdi nkɔmmɔ a na ɔde n'ano ato mu, yɛdi nkɔmmɔ a na ɔde n'ano ato mu. Nti saa ta na me sister awu na mahyɛ black black na aka naawɔtwe a me akɔ ayie no. Me kɔ baɛ na me fie wura ka kyerɛ me sɛ obi abɛhwehwɛ me na me se hwan na ɔse madamfo wei na me kɔɛ na ɔse bla na ada ne ne kasa na na ɔde n'ano to ɔse n'ani gye wo ho. Nti me so na me kuta akora 3 years na me pɛ sɛ me de me ti bɛma no. Ɛkyɛɛ kakra na me de me ti maa no. Nti me de me ti maa no no me ne no yɛɛ biribi ankyɛɛ biaa na nyinsɛn baeɛ. Nyinsɛn baeɛ a, mekɔɔ hɔ a ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔne ɔbaa bi so nyem a nnipa no wɔ nkenkenso afɛ no sɛ ɔne no nyem. Na me nso yoo, sɛ obiara deɛ wɔ hɔ. Mekɔɔ hɔ anom a, mekɔ a 20 cedis na ɔde ma me. Metumi kɔtena ne dan mu su saa, kɔm tumi de me saa. 20 cedis no, three days na ɔmmaa me biom. Bu a naawɔtwe na menkɔɔ hɔ no, ɔmmaa me, ɔmfrɛ me phone so koraa sɛ memmɛgye me sika. Mekɔɔ so so a na ɔpampam me, ɔde ne kin hyɛ me fa koraa a, ɔba na ɔbɛhu sɛ mafa kin no a, na ɔne me reko. Bla yi nso ɛ? Ne nua, ne ma ne nkasa so ɔno ɔma deɛ. Bla no, ofiri nua ni, yoo. Nti fie a na me tim na me taa m'aso na me ka kyerɛ no sɛ me ɛdan a me han me taa m'aso ɔse ɔnni sika ɔde han ma me nti mɛyi wɔde sɛ fie wura no maa me three months three months no soe no ɔsan maa me three months Sunday bi mewɔ hɔ saa na papa no yii me nneɛma nyinaa guu abɔnten. Ɛnna mebaa hɔ na mebɛka kyerɛɛ wo sɛ, Bra Kofi, efiewura no ayi me nneɛma nyinaa agu abɔnten. Ɔse memfa ho, na ɔmiamia ne fon so. Saa da nso, the whole day na mennidii. M'ani so retwa me ɔpemfoɔ. Ɛnna ne fon, ɔmiamia ne fon so na mehwim fon no. Na mese, merekɔ akɔhwɛ sɛ nkwadaa bi a na wɔn a wɔkɔyi wɔn nso ne sika nyinaa gu ne fon so. Na mahwɛ sɛ nkwadaa no bi wɔ hɔ a na anka wɔabɔ code no na ayi akyɛ na makɔ akɔyi sika no bi atɔ aduane adi. Manhu nkwadaa no. Enti mete sii abɔnten na nsuo amuna. Mahu sɛ nsuo no ate agu. Nti nsuo no te gu na medi mmirika sɛ merekɔ akɔyiyi me nneɛma no afiri nsuo no mu. Medi mmirika a merekɔ no na me nan asi amena mu ɛna mogya sɛte tuu me. Nti mogya tuu me no ɛna mefrɛɛ m'adamfo bi na ɔde me kɔtoo hospital bi bɛn yɛ hɔ no ara. Adeɛ kyeeɛ na wofrɛ wo phone no, wofrɛ no m'adamfo no se Ruth yare ɔda hospital nti seesei yɛde nsuo ne adeɛ asisi ne so nti bla bɛyi no. Ne yɛnyɛ, yɛmfa wo fon ma wo. Ɔse menni sika a mede reba hɔ abɛyi no. Ɛna meda hɔ so saa ara na mede fon no kɔmaa boys bi na wɔmaa me three million. Saa sika no nso yɛ 2.5 ɛna wɔde bɛyii me na mede baa fie. Mebaa fie, baabi a fiewura no tuu me no nkyɛn hɔ ara na maame bi gyee me, ɔse obi te dan no mu, nipa no abɛtua ho ka, one month ɔbɛba. Nti mete hɔ ara na one month no soeɛ, he na merefa? Ɛna mekɔɔ me kurom. Mekɔɔ me kurom no, Ɛna me maame nua baako wɔ hɔ nom. Mekɔɛ, me maame nua no nso ɛsɛ ɔno nso aba Kumasi a ne ba awo a ɔbɛhwɛ no. Obiara nni hɔ a ɔbɛhwɛ me. M'afu nso aba, meyɛ awo. Afei de meyɛ ne sɛ mɛba mɛsan aba Kumasi. Mebaa Kumasi na mebaa m'adamfo bi hɔ wɔ Kononom na mese mebɛtena ne nkyɛn. Mebaeɛ a three days na m'adamfo no nso so ayi me nneɛma nyinaa agu abɔnten. Ɔse ne boy ba hɔ nti wayi me nneɛma. Awaakyɛfoɔ bi a wɔwɔ fie hɔ a wɔnoa waakye, sɛbesɛbe wɔnyɛ Asantefoɔ. Ɛna efiewura no kɔ serɛɛ wɔn sɛ mma sista yi nna me ne nkyɛn kakra. Ɛna me kɔ daa wɔn nkyɛn kakra. Nti me Na kɔ daa wɔn Ruth, nkyɛn kakra saa no. nsɛm wei nyinaa nnora woaka nti mempɛ sɛ wobɛsan mpo atoa so akɔ hɔ bebree. Na wo wodi ade nkyekye saa no, adɛn w'abusua panyini wa wawu anaa? Monni abusua fie? Me abusuafoɔ nyinaa wɔ Kumasi hanom. Na yɛmfa no sɛ ɛfiri sɛ wowuiɛ yi, Ak wanya sɛn? Manya abosome, aka naawɔtwe manya abosome Nti nan. akwadaa yi ɔda wo so ɔyɛ premature baby. Me paatwɔ ae. Ɛɛ wo kun fii sɛ wo wuiɛ yi sika sɛn na ɔde abrɛ wo? Ɔmmerɛ me sika da. Fii sɛ wo wuiɛ yi Me paatwɔ ae. thousand koraa mmɛɛ mu. Ɔmmɛɛ me bi da. Ɛɛ when was the last time ɔmaa wo sika? Bere bɛn na etwa to a wɔmaa wo sika? Ɔmaa me sika koraa deɛ 6 months koraa bɛba. Ɛboro one year. Me Wɔmaa wo nyem yɛ sika da? nyinaa wɔmaa me sika. Me da Ei! ayi wɔde sɛe. Ɛda a me nyem yɛ no ɛna ne sister na ɔma me sika nkɔ hospital na mede too ne sister panyin anim ɔwɔ Nkran. Me frɛ ne sister de too n'anim nti mede too n'anim na ne sister se ma ne sika nkɔ hospital na me yare. Me kɔɔ fie hɔ na me yare matwa ahwe koraa mpo ɛna ne sister se ma ne sika nkɔ hospital na oyii 1 million ɛmaa me ɛno nko ara ɛne Sɛ sika a wɔde maa hospital me. bee bebrebe yi a wodi akɔneaba a social welfare foɔ koraa na ɛbɛtua bi bɛyi wo Bɛtua yi. me ka nyinaa maa me ɛwɔ gyin 3000 me daa emergency 4 days na eyi me kɔɔ ward. Ne Ɛno nso me nyinaa ka ne baeɛ deɛ a nim. 3000 wɔansi hɔ amɛhwɛ me da. Nkurɔfoɔ bɛhwɛ wɔn nkurɔfoɔ no sɛ wɔn de aduane brɛ wɔn a na ma mate wɔn ate bi ama me na madi. Nkurɔfoɔ bɛhwɛ nkurɔfoɔ a menyɛ obi ama no mmɛhwɛ me. Me bra baako pɛ Nana Yaa Nyame nhyira wo. Wɔn na didi ma me bi die. Ɛduru mmerɛ bi afei deɛ ne ɔnni bi. Ɛsɛ me baa fie ɔnni bi. Ɔnni bi. Ɛkɔ Eti gye wo ba nyinaa. yɛ premature ɛdeɛn na ɔdi? Ɔnnidi, nofoɔ nko ara na ɔnom. Ba mekɔdaa sin ayi no, mekɔdaa Jean na ɔno nso da Ei Sinkyerɛ wiase so no, social welfare foɔ na na ɛtɔ nan de ma akwadaa no. Social welfare foɔ ɛna na ɛtɔ nan ma akwadaa no nti yɛyii me na Nti wɔn wobaeɛ se. deɛ wonyaa bi maa no dii da? Mebaeɛ deɛ menye ɔnnii bi da. Menni sika a mede rekɔtɔ ama no. Na yɛate sɛ wo kun yi sɛ woboro no nnua, ɛno ɛne sɛn? Sɛ wobɔɔ Mefiri bra no me dua? kuro mu baeɛ no a mebɛtenaa m'adamfo no nkyɛn no, ɛna mede kɔtoo me sista baako anim. Mede kɔtoo me sista baako anim sɛ wɔmfrɛ bɛrima no na nka ɔmma me sika. Ɔse haa Rutu deɛ menhwɛ no, menhwɛ no. Ɛse ne nnamfofoɔ se wɔne mmarima mmiɛnsa na ɛnyem, me meka me meka ho nan. Wɔne mmarima mmiɛnsa na ɛnyem. Nti meyɛ na me bo fui na mekɔɔ fie na mese, kɔ fie, sɛ wose me ne mmarima mmiɛnsa na ɛnyem deɛ a, atare nie. Yi wo deɛ firi mu. Bɛrima no a me ne no nyem no kyerɛ me bɛrima sɛ baako te Abuakwa, baako te Tano so. Na me se, ah, na bɛrima me ne wo tena a me ne wo nyem deɛ, wo saa bɛkeka nsɛm sɛ me ne wei nyem, me ne wei nyem. Ani hwɛ hene? Ɔse, haa me ba Na ne abɛwale. nua no a moamena asɔre kɔ no, sɛdeɛ na watwe ne kɔn sɛ ebia ɔwɔ asɛm no mu adanseɛ a ɔrebɛdi. Wɔnkanta. Ɔno nso, sɛ ebia ɔno nso wɔ asɛm bi mu kyɛm, the way a na wayɛ ward no. Nso na asɛ ɔwɔ bi ka. Sɛdeɛ na wakyea n'aso ntam sɛ aborɔma a wɔretua a na ɔretie asɛm no, bi ɔwɔ asɛm no mu bi ka a ɔpɛ sɛ ɔka. Ayoo. Maame Wɔse kasa. me ba abɛwale half cars nti sɛ wobɛtie mu a, dwuma a mede bɛdi wo no, hɔ ara na me mewura me nam kyele na mede twa n'ani so. Wɔse me ba Ei! wɔse hann Ei! Wɔse. Wode wo nan mu mpaboa twa barima ani so. Wɔse Ruth. Wɔse, Hann, wɔbaa no a ɔte nkenkan so no deɛ, ɔno ara na mɛhwɛ no. Ɔno ara na mɛhwɛ no. Wo deɛ, menhwɛ wo da, na nyinsɛn no nyɛ me dea. Nyinsɛn no Tie, nyɛ me YouTube dea. no me so. Mmarima a yɛ a mmaa de asɛm ba ha a, yɛfrɛ mo a na motwe daa were no, yɛ a na ɛyɛ me ya sɛ wɔbaa sɛ wɔde mpaboa twa wo asotorɔ. Wohu sɛ nnora no a woretu baeɛ no, saa asɛm wei woanka. Wode yɛ no tɛɛe. Wohu sɛ nnɛ no a barima no nso reyi ne deɛ bi ba no, wobɛka sɛ ɔde wo nan mu mpaboa. Obiara nkaa sɛ deɛ bra no yɛɛ no ɛɛdɛ, Sɛ wɔse duabɔ wakyere wo no, kɔm. duabɔ no, Nanso wo nan mu ɛno nti na mpaboa maa deɛ me so ɔde kɔtwa no. obi ba barima asotorɔ sɛn, Maame Wurutu? Duabɔ no a ɔka ho asɛm no, me, mammɔ dua. Meka kyerɛ no sɛ, sɛ ɔse onyinsɛn no nyɛ ne dea, na sɛ oyi one cedi koraa ma ɔbaa foforɔ tɔ aduane no a, Nyankopɔn ntua no ka. Saa na meka kyerɛɛ no. Na ɛno sɛ yɛ duabɔ. Yɛka sɛ Nyame ntua obi ka maame Rutu ɛno ɛyɛ na ade wo nan mu mpaboa twaa bɛɛma sotoro. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛwale half cars nti sɛ me menim na mebɛtia mu a na ɔbaa no a ɔne no nyem wɔ nkenkan su no deɛ ɔno ara na ɔbɛhwɛ no. Me deɛ wɔnhwɛ me da me wiase a mebaeɛ. Ɔma m'ani ayɛ me yayaaya. Ɛna ɛmaa meyɛɛ Akora saa adeɛ maame no. Rutu na ɛsɛ wonya aboterɛ nti wode mpaboa twaa no asotorɛ na bɛɛma ɔbaa afei na wawo foforɔ kiri mu de wo hyee fam a wɔnku wo eh sɛ nka waku wo maame ni ka nkɔ diifoɔ so because wɔn na wɔn wɔ anim hɔ Difoɔ, deɛ na asi? Judge wadaworo ma eh ɔbarima no de waba ɔbaa kama ɛba yɛne no adi nkɔmmɔ biaa sɛdeɛ ɔnhyehyɛɛ si teɛ no sɛ obi ba na deɛ ɔpɛ biaa no wadaworo ma ɔma kwan ma no yɛ deɛ ɔpɛ nti woma yɛ kwan sɛ yɛnkata n'anim yɛka biaa Afei deɛ ɔse da. Ɛna yɛkyerɛ sɛ ɔbaa no nsɛm a ɔka no ɛnyɛ ne nyinaa na amansan tie anaa wɔn wɔgye atom deɛ wonim no bɛka wose ɔbaa no abɔ odua de mpaboa hwe w'asom akrim atoɔ wɔ so ɔbɛrima koraa a ɔretwe aku wɔ Rutu, wosɔɔ ne bɛɛma Me, a mansɔ wotu. ne bɛɛma mu. Ɔno no a, ɔsɔ ma me nwura ne dɛm na me nso mesɔ ne nsa na ɔno nso sɔ me nsa ɛka me. Ɔsɔ ma me nwura ne dɛm. Me Ne ba, me nyinaa kɔ. ɛnora Rutu bae saa nsɛm nyinaa woanka. Ɔsɔ ma me nwura ne dɛm ɛna ɔno asɔ me nsa na o, obi a menyem Na womia kakra ne na hwewa. mawo. Ɔno na na emia me. Ɔno no mia me na me nso masɔ ne nsa bi na me nso memia no bi. Mansɔ ne kɔ, na, ne bɛɛma mu. Ne nsa ne hwewa no sɛ difference wɔ mu na adɛn na. Mansɔ ne bɛɛma mu. Wada ne topic. Saa time no so koraa na aka me bɛyɛ 2 weeks na mawo na mafu aba paa. Ɔbɔ me koraa maa me hwee hɔnom. Ɛma obi koraa wɔ Hey! fie ɔka kyerɛ me sɛ nka menkɔ report me mɛkye no anadwo berɛ no. Ɔsɔ ma me nwura ne dɛm wato pono no mu ɛna yɛte abɔnten na ntontom we yɛn. Difoɔ kasa. Yes, wadaworo ma sɛ wo deɛ moanyini deɛ monim adeɛ no yɛfrɛ no aman no. Saa na bɛrima no te o. Wɔyɛ tan sɛ aman. Wɔyɛ tan ɔbɛdwo. Yɛka biara wɔn sɛ wɔbɛte aseɛ. Ɛma yɛ panyini koraa sɛ asɛm a woka yi emu ohwam. Kɔ na kɔka w'asɛm because yɛntie baakofoɔ asɛm. Daabi. Yɛnyɛ ne saa. Yɛgya yi koraa nte ase ɛnyɛ ne saa. Yɛaka mpanimfoɔ aba yɛgyina ase nte aseɛ. Afei wonya team no akyi a woto ayampea. Hwan na ɛbɛka asɛm no ma wo? Me menni hɔ bi, wo na wɔ hɔ, woda wo gyam ne yɛmia wo hwewa, ɛne yɛsɛ ɔbɛma no yɛtwe, ɛne yɛde kyɛre aboa so, bra bɛkyerɛ mu, ne yɛ gyagye so ho baabi a ɔde asene bɛtoɔ, ɛno nso ase da, ɔdawuroma, enti waka fam wɔ. Yoo, onyina. Eh, Mrs. Acheampong. Wɔ hene ni? Hmm. Asɛm no paa deɛ, baabi a ɛkokɔ fɛe ɛnnɛ yi no, ayɛ soronko kakra. Nnora Me ba yi baeɛ no, wankyerɛ mu sei. Ɛna na bɛrima no nso nni ase nti no yɛantumi anka no bebree. Na neɛ meka ne sɛ, sɛ ɔbaa yi wɔtumi baeɛ na ɔno bɛkyerɛɛ ne nsɛm mu no, nka mesusu sɛ nka bɛrima no nso so, nka wabaeɛ deɛ, nka ɔno nso nka ɔmmra Na na ɔbaa neɛ bɛsi atumi yi wo nan eh, mu mpaboa atwa bɛrima how, sotorɔ a, wɔn, aseɛ kyerɛ sɛ ɛnora no sɛbi deɛ ɔbaeɛ sɛbi, wode atɛ, ɛhɛn. woanka. Maame Ruth. Mr. Champɔ deɛ kasa. Sɛbi sɛbi wɔ bɛɛ yi ɛɛ wo baa ha sɛ wama yɛate aseɛ sɛ sɛbi wawo da ɛɛ nkwadaa mienu nti nka obi ɛdom wo na nka wasɔ mu yi sɛ wɔn sɛ wɔbɛ ware wo o sɛ wɔbɛ ma chop money o nka wo da ne fam bɔkɔɔ na kyerɛ sɛ nka wasɛm na nka Onyankopɔn adi ama wo na neɛ nnɛ yɛtetie yi ɛbɛyɛ den paa sɛ mete hɔ mɛhwɛ me ba sɛ wɔmfa mpaboa ntwa Bɛrima nso, mentumi. Enti saa ɛdeɛ bɛn nko ara na ɛbɛma wo afa mpaboa de atwa obi bɛrima asom? Ne yɛ sɛ bɛrima no worebrɛ no ase anaa? Bɛrima a wopɛ sɛ ɔbɛhwɛ wo ba ma wo, woresan brɛ no ase na ɛmfa no a ɔbɛyɛ adwuma yɛ a adwuma no bɛyɛ yie. Wahu? Ewiase sɛ wobrɛ wo ho ase a ɛna Onyankopɔn nso ɔpagya woɔ. Wo mmienu yi sɛbesɛbe o, mesrɛ me kunu fa kyɛ me, woannya kunu. Enti ka bɛrima yi ɔbɛhwɛ wo suban na nka ɔde aware wo a, nea woyɛeɛ yi, ɔntumi. Wahu? Ɛno ka ho bi. Ɛno aba a wanka, ɛna ama ɔdɔ no afiri ne mu na ayɛ ne ya. Wode twa bɛrima sotorɔ deɛ a, because ne maame a ɔwo no koraa mpo no, wɔmmɔ no saa da. So ɔho? Nti wode twa no sotorɔ deɛ, ɛno na ama ɔyaw no, ɔho, ɔyaw no ɛwɔ ne mu. Wabrɛ ne sunsum ase. Te, ka, ka, ɛte sɛ nea wafa dwonsɔ ahwie gu bɛrima soɔ. Tena so ma ɔyɛ aboa a ɛno koraa de kyɛre no, ɛyɛ duabɔ. Sɛ ɔse wammɔ dua me na meka kyerɛ sɛ ɛno koraa yɛ duabɔ nti mesrɛ wo mesrɛ wo bɔ mmɔden ara asɛm wɔ sei sɛ wofiri ase koraa yɛka yɛ biribiara wie koraa wo so ne w'abusua mompa bɛrima no akyɛw so ɔbɛware wo oo wɔnware wo oo wɔbɛhwɛ ne ba sɛ sɛ akora yi ayɛ a wɔnhwɛ no me deɛ memfa blame kɛseɛ mma bɛrima no ɛkyerɛ sɛ ɛneyɛɛ no na ɛmɛ ɔdɔ no ɛkorɔ nanso sɛnea ɛteɛ biara bɛrima no deɛ ɔbɛsesa Wɔnya baeɛ sɛ nko ara deɛ ɔbɛsesa, ɔbɛtie yɛn asɛm. Nnipa no mu wate ato mu a ɔse ɔmma. Ɔbɛsesa nti mesrɛ wo Ruth brɛ wo ho ase wate, brɛ wo ho ase na nea yɛbɛka akyerɛ obiara no tie wate. Ma menkɔ aberanteɛ yi hɔ ansa na Maame Mary aba mu. Krakye, yɛfrɛ wo sɛn? Kwasi Firi Antwi. Kwasi Firi Antwi. Ah, Firi no yɛ mo fie din. Mepaakyɛw, woba me show yi so a, mewɔ Bible, mewɔ Quran, mewɔ bodua, apɛ deɛn? Wo fie hɔ bɛyɛ dɛ. Pagya kɔ soro. Ɛyɛ me Kofi Firi Antwi. Kwasi Firi Antwi. Mekura bodua yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Kontompo nim. Bodua no boa me. Order in court. Akwasi, ɛte sɛn? Nyame nhyira wo, wate? Yɛse wo nua ne bra yi a yɛka n'asɛm yi, nti wo ne no na ɛbaeɛ. Nanso ne nyinaa mu no, woagyina. Ababaawa yi, sister yi, woni no? Sɛ bɛwura ɛnɛ ɛnɛ ne first day a mede ahu Sompa FM. maame ɔno nso koraa ɔnim me but complication yɛ adwuma. Ah, wo ne no akasa pɛn? Ne kasa pɛn. Ɔno nso wafrɛ me. Ahaa, pakyɛw na wo ne nyinsɛn ne n'awoɔ mu ɔde as deɛn na wonim fa ho? Ɔdaworo ma. Ne nyinsɛn ne n'awoɔ mu no, menim nsɛm bebree ɛfa ho. Mo. First, awo anyinsɛn no baeɛ no, onua ketewa no frɛɛ me de too m'anim. Ɛyɛ sister nua ketewa? Sister no nua ketewa. Okay. Me bra nso frɛɛ me de ka ɛka kyerɛɛ me but mefaa no sɛ agorɔ. Nti ɛtɔ da bi a na mede no agya nyansia na yɛde kɔ. Kɔsii sɛ ɔbaa yi faa ɔwoeɛ. Nti ɔwoeɛ no me bra ka kyerɛɛ me sɛ wawo. Na me nso ɔnni fa mewɔ adwuma mu nti mɛyɛ dɛn mɛba. Nti saa day no mantumi amma. Ɛdi bɛyɛ 2 weeks meka kyerɛ me bra sɛ menkɔhwɛ maame yi. Ɛna me bra sɛ maame no wayɛ me bɔne nti akora hospital ɔnkɔ. Wobisa adwuma mu a mede to nkurɔfoɔ bebree anim. Yɛwɔ mpanyinfoɔ wɔ magazine. Mede to mpanyinfoɔ bebree anim sɛ adeɛ a me bra yɛ no ɛntwa yie ma me. Sɛ sɛ deɛ wura akɔfa obi de hyɛ na ɔwɔ hospital na ɔnyɛ dɛn. Ɔnkɔhwɛ no. Ɔnkɔhwɛ no nti me deɛ me ne me nua no nyɛ dɛn ɛnyɛ adwene. Nti me nua no frɛ me tena ase ka nsɛm bebree. Eyi a sɛ deɛ wura ɔbaa yi ɔde no afa mu. Na ɔse bi ne sɛn? Ɔkaeɛ no sɛ deɛ wura ɛgye me nsa. Mpaboa deɛ yi ɔka kyerɛɛ me. Sɛ ɔde mpaboa twa n'asotorɔ. Mpaboa twa n'asotorɔ. Second, ɔbaa yi afrɛ sɛdeɛ awura abosom ayɛ dɛn abɔ agorɔ nnua sɛ sɛdeɛ awura sɛ ɔyi ne bɔtɔm sika de ma ɔbaa biara a ayi nsuo no ɛnya me bla no. Wafrɛ nsuo. Mese Nyankopɔn ntua ne ka. Manka yɛn sɛ mefrɛ nsuo. Enti mpakyɛw Ruth, Ruth asɛm yi ɛbɛwie baabi o, woamfrɛ nsuo biara me ba. Mamfrɛ nsuo biara, Wode Bible Nyankopɔn ne me Nyame, danseni. Nyame na ade bɔɔ ne dua. Meyɛɛ na mese Nyankopɔn sɛ, sɛ oyi thousand mu o, sɛ ɔsɛ ɔhwɛ me na bɛyi sika ma obi, ɔbaa foforɔ a, Nyankopɔn ntua wo ka, adze mekaeɛ no. Na sɛ wɔnhwɛ me, wɔnhwɛ me, mewuui, menyemyɛ, ɛkɔm ade me nyinaa, ɛkɔm ade me, ɛkɔm paa ade me. Ɛkɔm ade me. Hmm. Sɛ ne so nyɛ no sɛ ɔbɛfa obi ba na ne ne nyem na wo so woma kɔm ade no. Mete me baabi na ɔbɛsee me pɛ. Na mete me baabi o. Na mete me baabi. Ɔnna apem so but ɔwɔ sɛ deɛ medie deɛ ɔde ma me. Menyem. Menyem. Eti deɛ medie no deɛ na ɔwɔ sɛ ɔde ma me. Menyem. Eti deɛ na medie deɛ na ɔwɔ sɛ ɔde ma me. Deɛ na ɔwɔ sɛ medie deɛ ɔwɔ sɛ ɔde ma me. Rutu. Asɛm bi kɔpie maame anim na Akwasi maame kasa frɛ gu me mic no mu ahaa. maame frɛ me sɛ Akwasi ei asɛm sei na aba nti mesrɛ wo nni Kumasi ɛne wo ɛne me nua no nkasa. Me ne me bra no kasae na me bra no gye toom sɛ biribi a ɔde ɔde bɛkyɛ wo. Me frɛ wo asɛm bɛn na wokaeɛ? Me frɛ wo ayi saa ayi hɔ ayi ɛka sɛ hospital hɔ no yɛametua sika no. Me bra no ka kyerɛ me sɛ wo ɔba wɔ sɛ bɛwura bi a waduri me fa sɛ menim wo deɛ but wawo ɔyɛ me sɛ wawo ba wawo hospital watumi antɔ even sɛ bɛwura kuraba koraa bo. Na mantɔ kuraba no wo nua bɛma no ɔma me sika mede kɔtɔ kuraba. O me me sista ba me sista ba ɛwɔ ke ɛyi Kintampo wɔn na ɛtotɔɔ nneɛma maa me ɛna mede kɔ Ruth woeɛ. wai wonka w'ano no ntom. Wo abufuo ho abufuo sen o. Akwasi Wote aseɛ? Nyaboterɛ hospital hɔ me me me. Hospital hɔ mekɔ hɔ bi. Wokɔ tuae mo tuae. Mekɔ hospital mekɔ hɔ bi. Me me bra yi Saturday na meka meka mi sɛ adwuma meyɛ sɛ na me bra yi one cedi koraa nni bɔtɔ mu. Bisa onua ketewa no sɛ ka sɛ ka sɛ na mebɔ no hɔ. Ɛka sɛ na mebɔ no hospital hɔ. Megyina megyina m'anan totɔ akora akora no ho nneɛma nyinaa. Ɛde ɛde hyɛ mmerɛ animuonyam sɛ Difoɔ montwɛn n'akonnwa no ne nnipa mic a no na wɔn nso wɔn ɛtɔ Wote aseɛ? Ɛnso wɔn se wɔn antɔ Wote hwee aseɛ? ama wo Ruth. Mepakyɛw, ɛhɔ nom, wɔn a, deɛn na motɔ maa me? Yɛtɔ akora no akora no sɛ mewura ne ntaare. Social welfare foɔ na ɛtɔ aduane ma akora no die, deɛn na mobɛyɛɛ no hɔ? Ntaadeɛ. Mobaa hɔ nom, ɛnso moammɛtɔ hwee, mobaa hɔ, moammɛtɔ hwee, ɛdeɛn nko na meka mebɛwu? Social welfare foɔ na ɛtɔ aduane de ma akora no die. Social welfare foɔ na ɛtɔ aduane ma akwadaa no. Motɔ, ɛdeɛn na motɔ maa me? Me sista ba na ɛtɔɔ nneɛma maa me na mede kɔwoeɛ. Ɛdeɛ bɛn na mototɔ maa me? Ɛdeɛn na mototɔ maa me? Ruth nti wonyɛ kɔm na ei. Ɔte, mmoa mmoa a wɔwɔ fie nwura mu no, ebiara na ɛwɔ fie. Wɔn a kyerɛ sɛ bɛwura wɔn wɔn yɛ nkoraa. Woka sɛ mete hɔ gyina na mehwɛ wo. Wote aseɛ? Adeɛ a ɔde yɛ me bra no nyinaa da m'anim. Na sɛ bɛwura wo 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 wobɛwale anaasɛ wo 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 wobɛkunu ama me. Ha? Asɛm bi si ɛma meka kyerɛ wo sɛ sɛbe ayi sɛ wofrɛ ma meka kyerɛ ne sɛ wonni baabi te. Meboa. Asɛm no ma meka kyerɛ wo. Ma meka kyerɛ sɛ woafa me woafa me nua no fon. Me nua no so fon na ɔde yɛ adwuma. Fa fon no ma me nua no. Asɛm na wotumi ka kyerɛ maame. Kwasi ɔkaa sɛn? Wokɔ ka kyerɛ maame bebree sɛ wofa fon ma no. Maame frɛ ka kyerɛ sɛ ebi a yia na wɔde kaa saa. Ebesi na ɔfa fon no ama no. Na fon no a na ne sika wɔ so. Wɔfaa fon no. Wɔfa fon no. Na wɔfa fon no. Sɛ wokɔ wie sika no wɔde abɔ wɔde mo adi anaa? Na sɛ mefaa fon no, mefaa fon no mekɔ meyaree. Meyaree a na adeɛ kye a ɔfrɛɛ fon no manka sɛ me ɔmmɛgye ne fon no ɔmfa sika mmra na ɔmmɛtua sika no. Wɔse ɔmmɛtua sika no ɔnsi hospital hɔ koraa. Wɔse wɔnsi hospital hɔ. Wɔse wɔnsi hospital hɔ nom. Eti sika no na phone no kuta me phone no mentɔn yi o ɛwɔ boys no hɔ sɛ wɔde 3 million ma me nɛ koraa a mede bɛkɔ akɔma ɔmo. Fa me phone ma me nua panyin no na sɛ bɛwura sɛ me nua no anhwɛ wo koraa me sɛ me mini bi but metumi ahwɛ wo. Woka kyerɛ sɛ wonni baabi te ma meka kyerɛ sɛ sɛ bɛwura bɛkuma sɛ mabɔ bra bɔne masi fie anka metumi ama wo dan baako na ka woayɛ dɛn wo ne wo ba atena mu. But ɛsɛ ɛsɛ ade bu a wo mu nti no ɛna ɛsɛ obi ayi n'ani ama wo kasa asɛm akɛ bi akɛ nnuru ha. Me mi mu adeɛ. Na wo bu adeɛ sɛ. Me mi mu adeɛ. Ɛsɛ wo frɛ me kasa kasa me frɛ me bra ne ka kyerɛ ne sɛ ɔdidi a ɔma ɔna me so ma te me ne bra no bɛkasa na me drive nti me si fɔlɔ kɔ bra no hɔ na me ka kyerɛ sɛ bra sɛ sɛ na maame no ayɛ de aka na ɔsɛ kɔsi waka ama te ɛna me ɔsɛ frɛ me back Ade kyee a, saa de no mantumi amfrɛ wo. Nti ade kyee na mewɔ adwuma a woafrɛ ɛ? Ɛna ɔse, Mpakyɛw, me ne wo pɛ sra koraa, na ne ne da me ho. Mpakyɛw, to wo bo ase, me ne bra me nua no ayɛ dɛn akasa? Ɔse ɔbɛpɛ sika abrɛ wo. Sika bi nso ɔma me sɛ, nti na ɔtwe na sɛ ɔmfrɛ me a, me me mennidi anaa? Hɔ a na meka kyerɛɛ wo kɔɔ no, ɛfiri hɔ na mentumi frɛ me bio. Na sɛ me me meda hospital kɔm de me na maba fie a na kɔm san bɛde me. Mekɔ meda hospital kɔm ade me. Na me bɛda fie so ama kɔm asan ade me. Me da hospital kɔm de me. Gye hɔ osi hɔ da bɛhwɛɛ me. Ɛka 3000 obetwia bi. Obetwia bi. Wansi hɔ da. Wosi hɔ da. Wosi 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 hɔ da. Wo sɛndee thousand. Kyerɛ sɛ me de asɛm no koraa agye me nsam nti na mete hɔ din a. Ruth, eti wo nua no amfa thousand ama wo? Ɛno wɔde kɔtua opresin opresin ka. Eeii Ruth Wɔde ɛnna kɔtua wose opresin. thousand koraa mantua adɛn na moba ha a mmarima no ayɛ a yɛfrɛ wɔn a wɔmma no wɔn asɛm yɛ me ya sɛ moba no moabɛtwitwa ntorɔ bebree de agu mmarima no so mmarima no bɛba no na adeɛ no adane wose thousand thousand kɔbo. Ebi ama Ruth. Madam, sɛ hɔ no ɛyi wɔde sɛ ɛyi Sintress hɔ de na ɔkɔ tuaeɛ no, Oh, na me mehia no maame. sɛ Jean hɔ nom no ɔbɛba abɛ abɛhwɛ me Na ne na nyinaa wabɛyi nyɛ me three hospital. thousand, 3000 ka no wantua mu thousand, Maame hwɛ, ka thousand, saa sika 3000 na woka yɛyii no, me, saa yɛyii me a 3000 na woka mekɔ no, yɛbɔ kɔ. bosea de twe manso. Yɛbɔ bosea de twe m'aso sɛ bɛwura, anka saa sika no mɛtumi atua saa sika no de ama obi de atoto me, ebia koraa me bra no ɔnim ho hwee. Nanso ɛsiane sɛ ebu afa ama me maame, ebu afa ama me, ebu afa ama me bra nti no, ɛna obi ayere nneɛma o. Wote aseɛ? Yɛ nkurɔfoɔ, anka akwadaa no ɔda wo nan so no, obi nim no ɔbɛyɛ no daakye. Nti anka mɛhwɛ akwadaa no anim mmɔborɔ na anka mɛboa wo. Nanso so ɛsiane wo suban bi, mehu w'anim a, me, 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 me ne me ne mu da. Mepie soro a mehu w'anim, meka kyerɛ no bra sɛ bra, bra woamfa yie. Meka ntawerɛ sɛ bra woamfa yie. Woamfa yie sɛdeɛ adɛ meyɛ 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 me me meyɛ meyɛ bɔdamni anaa? Ahaa adɛ meyɛ bɔdamni anaa? Meyɛ bɔdamni anaa? Nani adɛn nti na wokaa saa? Meyɛ bɔdamni. Adɛ woyɛ kɔmfoɔ? Meyɛ bɔdamni. Ahaa meyɛ bɔdamni. Ɔde buo wɔ fam. Mese meyɛ bɔdamni anaa? Wofrɛ deɛ ɔmfrɛ deɛ koraa ɛnyɛ ne wase. Wofrɛ deɛ koraa no ɛnyɛ ne wase. Ɛma ne me ne yɛyɛ obi na ɛteɛ o. Mekura nkwadaa mmienu. Memfrɛ deɛ koraa no ɛnyɛ ne mase. Mase ba bɛdwane. Ɛyɛ wo a bɛrima no wo nua no de me faa mu no deɛ ɛndeɛ wonka. Menye mo yɛ a ɛkɔm de me. Ɛkɔm de me. Wɔma me 20 cedis a naawɔtwe na wɔmaa me biom. Ɛdeɛn na ɛbaeɛ? Ɛno koraa deɛ sɛ last ɛno last yi ara last yi ara last yi a mebɛwo yei ara na ɛno ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛwale half cars. Meba fie hɔ meba wosɛ me me mo fie hɔ meba hɔ meba hɔ mesra ba hɔ ebia mebɛtete nsɛm bebree wote aseɛ meba fie hɔ. Ɛno last yi a yɛ a ɔde me faa mu deɛ ɛndeɛ wonka ɛkɔm a wama ade me me nyinsɛn mu no ɛndeɛ wonka. Nyinsɛn mu, na sɛ de wo de wo ne wokɔ na wokɔfa obi ba a ne ne nyem wo ne ne wo ne ne te nti wonnyi akɔnhoma ma no ɛma ne mfa ntɔ aduane nni. Eti wonnyi akɔnhoma ma wo yere ntɔ aduane nni. Ruth Adwebrɛ mepaakyɛw Akwasi seesei yɛse yɛnsoma akwadaa bɔɔla so nanso ɔkɔ na ɔkɔfa kuro ba a yɛte ahata so sɛbe sɛbe yɛmfa Ruth no asɛm no ɛnyina nkyɛn mo dehyeɛ ɛwɔ ne hɔ. Akwadaa yi, sɛ wohwɛ a ne time koraa nso na ɔwoo no. Wohu akwadaa no hwee a na wahu sɛ ɔfiri mo fie. Ɔsɛ mo. Mehu wo a, sɛ wohwɛ akwadaa no anim a, ɔsɛ mo pa. Seesei Kwasi, yɛbɛyɛ no dɛn? Yɛnya ama no akwadaa no, yɛbɛyɛ no dɛn? Ɔda wo no. Ɔsɛ bɛtumi aka biribi, bɛtumi aka biribi ama me bra no agye adi no. Gye mepɛ sɛ sɛ ɔto n'anom tuo, ɛfa me nua no kyɛw, ɛfa me maame kyɛw. Sɛ sɛ bɛwura sɛ wɔka sɛ buo na wɔfa ma me maame no. Sɛ maame no gye tom. Nanso asɛm a ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno nso so reba abɛware half caste, na ne yere na ɔne ne wɔ nyem wɔ nkenkan so no deɛ, ɔno na ɛbɛhwɛ, na me deɛ ɔnhwɛ me no deɛ, ɛno deɛ wonka. Enti ɛno nti ɛsɛ sɛ odi w'ase atɛm. M'ase deɛ menni no atɛm, maame no sɛ ɔwɔ hanom a, mekasa wɔ radio yi so, sɛ maame no se sɛ madi no atɛm a, menni no atɛm baako koraa, me Kwasi, ma na no dɛn nka na ɔde asɛm ayɛ wo biara maame a nkyerɛ wo sɛ no, ɔnkɔpa ama menka kyerɛ? asɛm, maame no sɛ wɔbɛfrɛ no sisi a Hey, me ne no Ruth, akasa a, enti wo meyɛ nka bi? menkasa, menkasa Hey. ntia maame no. Menkasa ntia Ei! maame no. Rutu, Ma Mary, kasa wie na memmra Kwasi hɔ ɛ. Na me deɛ, ɛyɛ ma nwanwa. Ɔhene, ma no nyɛ ɔnwanwa. Ei! Eh, meda ase. Mma no nyɛ ɔnwanwa koraa. Na eh, saa esu ne ban, da biara meka sɛ, eh, awieeɛ no, adeɛ bi wɔ hɔ a, Situation bi wɔ hɔ a sɛdeɛ ɛwie no ɛna ɛkyerɛ sɛdeɛ ɛsi hyɛ aseɛ ahaa enti Ruth ei woyɛ ɔbaa ɛyɛ nnipa mmienu na Nyame bɔeɛ ɔbaa ne barima ɛwɔ deɛ barima pɛ ɛna ɛwɔ deɛ mmaa nso so yɛpɛ N'ano na ɔhenni ɛreka asɛm bi mekɔɔ fie na medwen ho sɛ Sɛ wohu sɛ obi atena n'awareɛ ho mfeɛ bebree a, ɛyɛ gyimi na ɔgyimi. Saa. Ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ daa sɛ ɛyɛ kamakama saa throughout. Even awareɛ koraa a barima ahyɛ da aba fie abɛyɛ wo ho adeɛ aware wo no, sɛ ɔfa wo a na nyinsɛn ba a, mmarima wɔ su bi sɛ na wo ho yɛ no ahi, na ne ne bo refufu, na kyerɛ sɛ nneɛma bi rekeka si ani. Ɛhɔ na wo nsɔhwɛ yɛ dɛn? Ɛwɔ sɛ wobɛyɛ bɔkɔɔ na tebea a woawura mu, woanya akɔgyina mu nti no, agya, wobɛtwa, wobɛkrɔso over. Enti wɔ awareɛ mu no, yɛkrɔso over, yɛkrɔso over, nte sɛ mpena. Ɔhu sɛ mobɛhyia mmaa mmienu. Enti mobɛhyia saa no, mmarima sosɔ hwɛ. Tam biara ɔbarima bɛto n'anum na waware ɔbaa bi akɔ fie akɔyɛ ne ho adeɛ. Apart from sɛ yɛhyɛɛ no no, sɛ ɔtumi gyina sɛ ɔbaa wei deɛ mekɔyɛ ne ho adeɛ a, na wasosɔ bi ahwɛ ansa. na wahu sɛ woyɛ ɔbaa a yɛware wo ansa na wayɛ dɛn? Wakɔyɛ wo ho adeɛ. Na yɛhwɛ kakra yi ara a asi yi a, sɛ wo na ɛɛ ɔhene ka sɛ wo woka sɛ ɔ barima no so wosɔɔ n'ayi ne ntɔhwɛ mu. Menim Ne sɛ deɛ saa na mansom. yɛfrɛ no a. Ahaa, wo se woansom. Mansom, ne But nsa sɛ na wosɔɔ mu mesɔeɛ. woansɔ mu, Nyame na nim. Adeɛ a wo woyɛ barima a ɛyɛ ne ya na wowu koraa sɛ ewiase nyinaa bɛka a ɔmfii wo ne sɛ wommu no. Womfa respect mma no. Deɛ ɛdi kan nnora womaa yɛhu sɛ wofaa ne phone. Ɔmma wo aduane nni na ɛkɔm de me na ɛkɔm de me. Sɛbe mprɛ aduasa. Ɛnyɛ bɛ barima yi nti na Nyame bɔɔ wo baa wiase o. Ɛna ɛkɔm de me na ɛkɔm de me. Woawo baako, mmienu, ɛne deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ni. Wohwɛ a saa violence no ara, saa violence no ara, saa eh, titirasɛm ne me, me, ɛkɔm de me, ɛkɔm de me, ɛyɛ abrabɔ na nka mobɛbɔ. Enti nyɛ kyenkyen a ɛkɔm de me, kɔm de me no koraa ɛnni wo ma wo. Nti wo no bɛɛma no wonhyiaa no no na wonnidi anaa? Wonhyiaa bɛɛma no na kyerɛ sɛ ɛdɛn na na abrabɔ na na wowɔ mu? Ɛno nti yɛsrɛ, yɛsrɛ, yɛnka nkyerɛ papa no sɛ mo ɔnhwɛ wo, deɛ aduro yi deɛ, ɔpɛ o ɔmpɛ o, ɛsɛ sɛ ɔba mu. Nanso Ruth, baako, mmienu, mmiɛnsa, yɛmfa saa kwan yi so na yɛnka nkyerɛ wo sɛ, nya aboterɛ, nyɛ saa a wonnuru. Ɛnyɛ saa a wobɛkɔ saa ara, barima biara nni hɔ a ɔbɛpɛ sɛ wode n'anim bɛyɛ fam na bi akɔ ne nua so akɔ ne maame so ɛnsi da me mete hɔ yi me mma yɛ four mmarima nko ara mmarima nko ara will never tolerate what you are doing kakra yi koraa a woyɛ yi koraa ɔka no aso ɔka no aso ha no aso ha na yɛnfa force ɛne barima ntena o ɛyɛ aboterɛ ɛne ɔdɔ ɛne ahobraseɛ yɛka sɛ submissiveness no a ɛhɔ ɛna ɛwɔ wɔyɛ nipa nka sɛdeɛ ɛteɛ biara Kɔ ɔbɛhwɛ, wanhwɛ koraa nka ne ba. Enti Ruth, wodi fɔ bebree wɔ baabi. Ɛno nti ma ɛnsi ha yi ara na yɛnyɛ no kakra kakra na ɔno nhwɛ koraa berɛ yi wohwɛ ne kasaa mu a ɔbɛtumi Ɔyɛ asom kakra responsible. a ɔbɛtumi aboa kakra. Enti yɛsrɛ wo ma biribiara nso ɛyɛ a na w'ano katekate no yɛsrɛ wo Mate ma ne ɛnkɔ fam na Ɔmo ntumi nhwɛ akwadaa yi mma yɛn. Ɔmo In nyɛ fact wiase. ma Mary ɛnɛ no Ruth wama mayɛ very disappointed nti na mayɛ din kyɛ sɛ ne ho yɛ me nwanwa the way a n'ano twatwatwatwatwatwatwa a wɔmma obi nkasa na wo deɛ yɛmfa no sɛ aha koraa yɛ baabi a wɔfɛre adeɛ a waba nti sɛ ɛka ɔne bɛrima no nkoa wɔ abɔnten a ɛdeɛ na ɛbɛsi. Ɛno na ɛyɛ me nwanwa a mete hɔ dinn a merehwɛ no no. Abusuafoɔ, sɛ ɛyɛ wo a da biara woantie som pa a, ɛbɛyɛ me ya. Yɛretete mmaa ne akasa kyerɛ mmarima. Once a mebɛ starte, me quote Genesis 24 verse 1 downwards. Sɛ Abraham somae sɛ yɛnkɔware ɔbaa mfiri n'abusuam kuro a wɔte mu hɔ mmaa wɔmpɛ. Ɛdeɛn nti? Ɛna nka mabɛtena baabi ayɛ yie nso mempɛ sɛ me ba bɛware hɔ. Mmaayewa bi weinom karata papa bi ho a, wɔbɛfrɛ nsuo abɔ ne ba barima dua sɛ sɛ wofa bi a mɛku wo. Ruth adɛn? Woawo mmienu dada, nti saa mmienu no a wowoo wɔn no, saa na mmarima no woyɛɛ wɔn mu. Adɛn? Kɔɔfiri nko ara na adɛn? Deɛ wo kunu no ayɛ no, yɛnkaa sɛ ɛyɛ o. Wɔn nso wɔdi fɔ wɔ kwan bi so. Me me maame woo yɛn mmamu nson, mmarima nsia, me nko ara na meyɛ ɔbaa. Memma ɔbaa no matter what the ɛbɛsie ɛmmɛyi wo nan mu mpaboa a wode akɔtiatia toilet so mmɛtwa me nua barima so torɔ. I won't tolerate that. Never. Ka deɛ ɛbɛsi bɛsi. Adɛn? Aduru sɛ wokɔtu sɛbe ne bɛɛma ɛɛmia ne hwewa apaa mu aba ɛyɛ deɛ bɛn? Ɛdeɛ bɛn no no? Mepakyɛw ne bɛɛma de mansɔ mu o. Wɔbɛhwɛ ne ba Mansɔ ne berɛ bɛɛma ano mu, sɛbe ne sɛbe nsa mprɛ aduasa ɛna wɔmmɔɔ mesɔɔe. dam sɛ ɔne obi awo wo na wayɛ no bɔne a ne ba deɛ ɔnyɛɛ no bɔne yɛne no bɛkasa yɛse ano brɛbrɛ ma abaa tɔ fam na nteaseɛ ayɛ adwuma na Ruth yɛsrɛ wo w'ano ɔden dodo. Ka nokorɛ kyerɛ nnipa. Ka nokorɛ hyɛ adamfo nsɛ adamfo agorɔ. W'ano aden. Na ɔno nso kɔ firi no, yɛto nkra kyerɛ wo. Ɛno nkyerɛ sɛ wonyɛ w'asɛdeɛ. Wokɔbu w'ato pa no na obi nyina benku anaasɛ nifa. Wo nua Kwasi, wagyina sɛ ɔbɛyɛ biribiara. Enti sɛ ba no na ayɛ ɔbɔne a, ɛnyɛ wo ba no a. Ɛyɛ sɛ wo take full responsibilities sɛ wato pa no aproduce biribi. Akwasi, tena hɔ akasa yɛbɛte. Wadaworoma. Seesei sɛdeɛ yɛreka no, ɛnyɛ aba. Kwan bɛn na yɛrefa so? Because sɛdeɛ woka sɛ ɔbaa yi, wofa akwanuasɛ nyinaa nso pɛ sɛ woboa, na wamma no amma ka. Yɛreyɛ no dɛn? Adaworoma, akwadaa ketewa a na wankyene yafunu mu a wabɛyɛ a ɛsɛ aduane koraa wɔnnya bi nni yi. Ɛɛfɛ. Sɛbea Kwasi, wote hɔ yi, sɛdeɛ wokasa, metumi hu sɛ woyɛ adɔeɛ. Wobɛtumi ahyia obi ho koraa akyɛ no sika o. Wo bra na akɔfa ba wo yɛ no dea Kwasi wadaworoma hwɛ wo maame hwɛ m'anim fɛ deɛ why yɛhunu akɔdaa no mɔbɔ na wei no deɛ alaba boadi waa no deɛ yɛhwɛ n'ano no a yɛ biribi pa bi mfiri n'asrɛte mma adaworoma paapa. Mesrɛ wo wate Kwasi, hwɛ akwadaa ketewa no mmɔborɔ wai. Mesrɛ wo kasa kakra. Ah kasa Kwasi. Mekɔ makoma mede makoma fitaa. Akwadaa no ɔnyɛɛ bɔne biara. Mmɔ. Saa banso no akɔ no so. Nti kakra a mɛka akyerɛ me nua ne sɛ mesrɛ no. Maame na afom deɛ a akwadaa no ɔmfom yɛ. Mmɔ Ɛyɛ Kwasi. da biara me ne no kasa saa. Mpanyinfoɔ koraa ba mu saa. Nti akwadaa no deɛ mɛfa no sɛ me ba. Mmɔ. Mɛfa no sɛ me ba. Sɔre maame deɛ ɔgye me no ɔde ɔkora hia biribi a ɔmfrɛ me. Na na metumi bia me ne bi. Na mmom. N'ano no koraa bɛha wo a wode afiri producer yɛde yɛn number bɛma wo na na yɛn nyinaa yɛnhunu bi na adanseɛ mmerɛ mu. Wɔn sɛ mokɔtua thousand ɔbaeɛ wanka. Enti wobɛfa akora yi sɛ wo ba. Na ɔsɛ ɛkɔm de no yɛ nɛ wompɛ akra ma no nkɔtɔ aduane ni. Akora no so sɛ akora no nya aduane ni. Akwasi mapo asɛm o woyɛ no Mepakyɛw ne prɛkafo. nua bɛma no deɛ sɛ ɔsi ama kɔm ade me no ɛkɔm ade me no. Ah na ɛkɔm ade wo ma no deɛ no deɛ ɔmpapa no ɔmo ni wɔ. Ei na adɛn na ɔno nkoa na watu ani tasi ne so yi. Difoɔ ka bi. Hmm. Judge, eh, wadawuruma, yɛmma yɛn nua mmaa ne mo mo abɔnten a wɔtie yɛn sɛ efi nnɛ kuro obiara mpɛ adwuma nyɛ. Hmm. Obiara mpɛ adwuma nyɛ. Nyɛ sika gu hɔ. Ɛyɛ dɛ yaa yɛreba abɛsɛ mo pɛ. Mobɛte aseɛ so ama yɛ because wontumi nna mfa abaa ne bɛ abaa nna. Eti yɛpɛ mo akyɛw. Montie m'anim asɛm. Woyɛ akoraa na woasɔ adwebɔ a, ɛmfa ho nkɔto bɛrima so. Pɛ adwuma yɛ, siesie wo dan mu. Bɛrima se ɔpɛ a, nya wo dan hɔ. Gya wo dan hɔ na kɔda ne hɔ na san bra. Mma no mmɛtra wo so. Wo wode dan no koraa ma hann a fa kɔto bank. Mfa mma bɛrima no. Mfa wo sika mma bɛrima. Ma bɛrima nhwɛ wo na ɔnyɛ wo kama. Yɛ adwuma wate. Judge Wadaworoma, wo deɛ mesrɛ wo ne die kasa kakra. Ɔn sɛ adwuma yi Wadaworoma wo soma ne yɛya ne yɛkɔ. Yɛkɔhyiaa mmaa mmiɛnsa bi wɔ Kronom. Yɛn nua barima yi a yɛka n'asɛm yi, yɛfrɛ no Koofire no, n'ani gye mmaa ho paa. Ɔpɛ mmaa asɛm. N'ani gye mmaa ho. Yɛntu ntokuro mu ne nua barima no nte aseɛ. Sɛbi ɔbaa yi, ɛfa baabi, wanyɛ adeɛ sɛ ɔde mpaboa twa barima aso mu. But megye die sɛ wɔnimonyamfoɔ baa te sɛ wo ɛne yɛ maame Mary ne ɛyi ɛɛ ɔbaa pa kansra bɛrima bie na ɔnom ɔbɛtumi de ɔbaa bie na ɔbɛtumi de mpɔbɔ atwa wɔ ɛɛ wɔbɛtumi de mpɔbɔ atwa wo kura ni so because bɛrima no yɛ n'asɛdeɛ wɔnka kasa fi nkyerɛ ɔbaa gyegye wɔ dawuro ma me me kasa ketewa bi. Tdfoɔ let's call a speed a speed ɛkɔ sɛ wɔka adɛn It's a very wɔse shame. ɛkɔm Ɔka de wo ɔka kyerɛ me ɛna ɔse sɛ ɛyɛ korasɛm ɔbɛwale half cars. wɔse ɔbɛwale half cars ɛne tdfoɔ Wanse wo kwa, wankasa wo ho fi, wanto ntoma mu pe. Ɔka Na ɔsɛ kyerɛ me ɔbɛware sɛ, half cars kɛkɛ. ɔka kyerɛ me Ɛsɛ ɔde sɛ. pɔpɔ twa Dabi, n'akɔtɔ. wadaworo ma me. Tifo ɛnka nokorɛ Me nkyerɛ support nipa. saa. Wadaworo sɛ ntina me pɔ akyɛ me. Me support saa. Because Wɔpɛ Ɔka maa kyerɛ me fine. sɛ ohuu me eti na wanom nneɛma apɛtɛhyen. bebree. Sɛ na ohuu me na ɔno ɔnom apɛtɛhyen anka me ɔnse me pɛ da. Eh, eh, to bo ase. Ɔka kyerɛ me sɛ wanom apɛtɛhyen nti na ohuu me ɔsee me pɛ no. To bo ase. To Ɔse bo ase. wanom apɛtɛhyen na n'ani nna hɔ koraa anka me nka ɔnse me pɛ. Me ɔbaa fo tantan wei de nka ɔnse me Ne pɛ. nyinaa ɛno aba a wanka nyɛ afei na abɛkeka wei ɛsɛm ala To mo ba na mo bɛka mo nsɛm na eh, afei na yɛyi pia yɛyi na pia. afei na deɛ nim Afei na nyinaa mo abɛyɛ de wo so ɛno a ɛbɛ mu wo ne bɛrima ɛbɔ dua nyinaa wanka nti to ae bo na yɛn kɔndɛm no yɛn kɔndɛm bɛrima no bi. Bɛrima no fa no a ɔde ɔɔpreti to ɔbaa no sɛbi ɛntwa yie. nokorɛ. Ɛna taazi wakotua sɛbi ɔyɛ ɔbaa ɔne na ɛteɛ n'anim nyɛ ɔfɛ wohu no anadwo ɛna wakɔfa no wo ne no anyinsɛn paa yɛwɔ kasa bi wɔ no na sɛ wɔka kyerɛ ɔbaa a ɛte sɛ waworɔ ne ho soso ɛde no ato abɔnten te sɛ deɛ na kansila ka sɛ ɛɛ ɔpɔbɔ a ɔtwa so wabɔ nnua no yɛwɔ asɛm bi wɔ no na ka kyerɛ ɔbaa a ɛte sɛ ɔso waworɔ ne ho de no ato abɔnten yɛbɛsrɛ yɛn yɛyɛ mmarima yɛn ne yɛkɔse mmaa pɛ enti me papa ka asɛm bi kyerɛ wɔn sɛ kɔbena sɛ wonim na wode ɔbɛrima kɔfa bafan wonya de wuram. Epie ɛma no kɔ kɛse wo ka ho. Wo mpa ka nkɔ nkɔfa. Wo hyia so ɔyɛ tuntum ɔnyɛ firi. Eti kɔ ɛyi ɛɛ kɔ kɔ fie ɔsɛ kɔ firi. Wo hyia ɔbaa yi na ɔyɛ kɔ firi. Ɛna ɔyɛ ama firi. Ɔyɛ adwoa firi. Wo hu no so ɔyɛ tuntum. Ɔwɔ nufoɔ. Ɛna ɔwɔ toɔ na akɔfa ano ne wo Nyame adom ɛna ano na etwa mpira. Na mmom wonyɛ ready sɛ ɔne obi bɛnyem a, ɛka kyerɛ sɛ wonyem na wafa ho aduro. Enti yɛn nua baa yi, wantwa yie sɛ ɔbɛdi w'atɛm, ɔbɛsɔ kwasea, ɔbɛsɔ ɔbɛɛma mu, ɔbɛbɔ odua, ɔde mpɔmpɔ bɛtwi w'ani so. Ɛyɛ me kwan mentena ho. Nanso biribi akɔka papa a, ɛnyɛ grɛdɛ. Sɛ ɔma kɔm di ababaa yi a, sɛbe wopɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Ahometeɛ na ade ne wuram. Ne nuabarima yi a ɔretra yi a ɔretra yi, yɛmmu sɛ sɛ ɔfrɛɛ ne nuabarima no a ɔne no kasaeɛ no, biribi kakra kɔeɛ anaa? Mehwɛɛ n'anim ara sɛ nka ne me bra bra frɛ me ka kyerɛ me sɛ, Enti ne nuabarima no, ɔne wo kasa ɛ, wasan ne wo sika? Mese, Daabi. Difoɔ, wote hɔ a wososɔ so no, hwɛ deɛ wɔrekyerɛ. Maame, Wɔ, difoɔ, ma ne nkasa ɛ. yɛgye agye tie o, adaworo. Ma ne nkasa. Ei, sister, To wo bo wowɔ ase. kɔ atwa. To wo bo ase. Ɛɛ, yɛn, yɛn ha no, wonim sɛ ɛfiri yɛn mpanimfoɔ so bɛsi yɛn nkoraa so no, wɔn nim de, na wɔn de bi atete yɛn. Nti nyɛ sɛ asɛm no ba a, sɛ mprɛ aduasa na wo, wopɛ sɛ wokyerɛ deɛ wopɛ. Wonim ka nti na ade ba ha. Ɛna nnipa mistakes so deɛ yɛn, aha, yɛnye bribe wɔ ha. Na yɛaka sɛ woyɛ taa wɔkyi, yɛntaa wɔkyi ntaa bɛm no akyi. Yɛte asɛm, yɛntaa nnipa. Enti brɛ wo ho ase na yɛnka asɛm kyerɛ wo. Na ade bɔ bɛkɔtwa bɛrima asom deɛ a, ɛno nso ntwa yie. Ɛntwa yie nti bɛrima no mistake mmea mpo nti na so ɛyɛ ɛkɔm de no a, wofiti hɔ nom a na ɛkɔm de hɔ. Ɛnyɛ wofiti hɔ nom ase na ɛkɔm de hɔ. Wɔ ne yɛ sɛdeɛ na wo ne nwie ka no, ɛde buo hɔ na ɛmu no ase. Yɛyɛ ase ba yɛpɛ bi deɛ ti afa. Yɛsɔre kɔ ne kɔdware kɔ na ayɛ den. Enti to wo bo ase na momma nneɛma nyɛ adwuma krɛ. Enti mɛnsosɔ saa nneɛma no so. Meyɛ ntowfo. Woyɛ ɔbabaawa, woyɛ ofire o, wonyɛ ofire o, woyɛ ababaawa. Wonni kwa sɛ woma w'ano yɛ den wɔ barima so. W'ano ɔden. W'ano ɔden nti bra fam na yɛnka asɛm no na enti memfa yie nto yie. Yɛ adwuma daworo ma mfa nsi koraa. Kwasi, ne korakora, akwadaa no nti na yɛhunu deɛ yɛbɛyɛ, wadaworo ma, why? Na yɛnyae root na life ma no na wode akwadaa no. Ɛna madi kan aka no. Yɛn nyinaa yɛretie som pa. Wɔfrɛ me. Wa, na nnɛ womma no hwee. Mesi fam a. Wo ne, mosi fam a, Nyame nhyira wo, wate? Wowɔ asɛm a ɛtwa toɔ a pɛ sɛ woka a, afotuo bi nso wɔ hɔ a, mama wo kwan, why? Afotuo no deɛ, me bra, ɛbɛkɔ ama me bra. Bere a na mitu no fo no, me na kasa kokoam ara na sɛ eduru mpanyimfo anim. Sɛ ɔnto ne bo ase, na akwadaa no a wawo wɔn no, ebi mpo a wei na daakye ɔbɛhwɛ no. Ebi mpo a na me a mebua no, wei koraa ɔmmɛhwɛ me, ebia na ɔno na ɔbɛhwɛ no. Nti onim nea ɔbɛhwɛ Rabi daakye. Nti mɛsrɛ no sɛ bɔne biara a maame de ayɛ no, ɔntwa mmɔ na akwadaa no, ɔnhwɛ akwadaa no mma me. Ɔmmoa me. Ne nyinaa nka ho sɛ nua baako na yɛhwɛ akwadaa no. Wobɛtumi aka no. Kwasi wowɔ yere? Nyame nhyira wo wate. Ɔmmɔ wo ahoɔden paa adwuma a woyɛ adwen pa ekura woɔ no Onyame kyia wo yere ne wo mma yi anaa wo girl te a ɛbɛha wo yii Akwasi wɔ girl yoo mate akoto mu Ruth Ruth wate asɛm a wo kun aka no wo kun ketewa yi aka yi ɛdeɛ na woka paakyɛw ka biribi na asomdwoe mmra. Na ɔno madi ne ho yaw kakra. Ei Awurade Nyankopɔn. Na mefrɛ no, mefrɛ no fon so sɛ sei ne sei na ne nua bɛrima no de yɛ me. Mekɔda akɔmfano akyi nyinaa wammɛhwɛ me da. Enti mebaa fie na mefɛɛ sɛ kɔm de me Yɛnni ne time a ade. yɛsan bɛgyae yɛn mmara so. Bɛrima Enti no, sɛ ne wode nua, biribi ne aka nua, ne ma nua yɛnyɛ na bɛrima, hyɛ. ne nua bɛrima yi antumi anka sɛ na gye thousand fa tɔ nsuo koraa ma Maame, akwadaa no da. yɛaka m'asɛm no atie, ɔsɛ ɔbɛhwɛ akwadaa no, ka biribi. Nti sɛ afei wobɛbɔ kwaadu deɛ a, mentumi mma kwan no, na menya wo kwan. Why? Wonni biribiara ka sɛ Konadu na wobɛbɔ. Barima yi sɛ ɔbɛhwɛ ba no koraa, bi a sɔfo maame mo nna no ase no, ɛno ɛni hɔ. Mepaatwɔ mo nna no ase ma me. Oh, sɛ Kyampɔn, mama yɛ confuse dodo. Ɛɛ Kwasi, mepa wo kyɛw. Ɔse yɛmfa aseda mma wo, so mma yɛn, wate? Aseda deɛ ɔmfa mma mo. Yoo, nokorɛ. Ɔmfa mma mo. Yoo, yɛda ase. Nyame nhyira wo. Twɛn ma mo nkɔ na yɛmfa course no mu na yɛ ebinom nka biribi nkyerɛ wo Rutu na ebi nso nka bi nkyerɛ wo bra. 0554 931 931 0548 931 931 na yɛnkɔ yɛnim. Hello. Hello. Pakyɛ odin baabi a akasa firi. Ɛsɛ esi mu kasa firi Agaso. Mepakyɛw o, ɔbaa no ɛwɔ mu sɛ wanyɛ adeɛ deɛ, nanso ɛyɛ asɛm yaw ɛna ni sɛ ɔbaa no yii ne nan mu mpaboa de bɔɔ bɛrima no. Sɛ bɛrima no anka asɛm no a ɛyɛ bi a, nka sɛ wo yɔnko bra ɛɛ wo kunu a wo ne no na. Wotumi ka sɛ obi wɔ ha no, ɔno deɛ ɔbɛhyɛ no na wo deɛ ɔnhyɛ wo a, ɛyɛ ya. Nti ɛyɛ asɛm yaw na ɔde yɛɛ saa. Nti mo mesrɛ mo, nanso me Hello. Hello. Hyɛlɛ matu hyɛlɛ. Danka yirim danka bam. Ɛno nko na ɛyɛ me pɛ. Ɛɛ mpanimfoɔ se asɛm yɛ nsi na aboa pɛrɛmiri ɔda so fɛ kutukutu. Bɛrima no Ruth sɛbe mpɛ aduasa obi ka sɛ ɔnni suban a nyɛ sɛ adwaman nko na wobɔ a yɛka sɛ ɔnni suban. Ɔnni suban. Monte hɔ seesei a wɔnka adeɛ ɛdɛn kyerɛ Krakye na ebia ahɔ no koraa no sika si ne bɔtɔ mu bɛyi ama no. Afei na ɔkɔbɔ ne ho kwaadu sɛ ɔredi ne ho yaw. Saa na ɛyɛ no. Wɔmmra fam, ɛnyɛ sɛ wɔbɛwo awo awo awo, wɔnnya kunu. Wɔnte aseɛ na wɔmfa guo mma bɛrima. Abɔ ne mpaboa bɔ ne sɛ wɔn maame na ɛtene ne woo no. Wodidi wɔn maame atɛm. Bɛbɛ ne na n'ani agye sɛ wɔbɛhwɛ no. Ɔba ba, m'ani adwuma. Yɛda ase. Hello. Good afternoon. Good afternoon sir, mpakyɛ odin baabi a kasa firi. Ah, kasa. Maame deɛ, Awurade nhyira wo yie. Meda ase. Baabi ka Yee, wo line yi breki o, wo nane wo ho kakra. Mesrɛ wo paa ne bi na wo ba. Ɛhwɛ sɛ yɛn nyinaa yɛn ba wa. Ɛna yɛnim sɛne breki. Nokorɛ sɛ bɛrima no ne biribi a ɛhyɛ ne biribi yɛ yɛ na meyɛ bɛrima ɛsɛ ne hu sɛ Kafra wo line ni breki. Hello. Hello. Ɔbaa hema ɔdin baabi a kasa firi. Mepakyɛw yɛfrɛ me maame du fie mekasa firi ɔbo ase. Ɔbaa du fie yɛnkɔ ɛ. Mepakyɛw girl no asɛ ɔmu adeɛ kakra nti ɔmrɛ ne ho ase ma bɛɛma no nti me moa ne kunu nua no nti me moa no. Yɛda ase maame du fie. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, ɔbaa pa odin baabi a akasa firi. Hello, good afternoon. Afternoon, yɛte wo nka o baabi a wokasa firi. Me kasa firi magazine. Yo, yɛnkɔ. Sista no n'akoma wɔ soro dodo. N'akoma wɔ soro dodo. Deɛ na nka esie deɛ na nka nipa nso oyi ne nan mu mpaboa de hwe bɛrima n'aso yi. Wate ase woyi wo nan mu mpaboa de ahwe bɛrima no nso ɛsɛ a wo ba no koraa onnya dɔ biara ma no. Daakye bi ɔto a na wakae sɛ awei koraa ne maame ayi ne nan mu mpaboa de ahwe m'asom da ne nyinaa ɛkɔ wo ba no so. Nti fa no ɛfɔ ɛfam na ɛsɛ wo ba no yɛ boa wohwɛ wo ba no ma wo. Na woyɛ sɛ ɛkɔm de me ɛkɔm de me woyɛ wontumi nyɛ adwuma. Wontumi nyɛ adwuma. Ɔbaa te sɛ wo soɔ na ɛkɔm de me ɛkɔm de me wohwɛ nwi egu wo ti so. Enwi egu wo ti so ɛsɛ ɛkɔm de wo. Yɛda ase. Hello. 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 Hello, good afternoon. Afternoon, di baabi a kasa firi. Me kasa firi aboabo te sɛ ase yɛfrɛ no tie. Yo, yɛnkɔ ɛ. Ɔbaa no ɔnyɛ aboterɛ paa na ɔmu adeɛ. Ɛda wo ne mpaboa ntwa wo kunu aso ma ɛyɛ me a sɛ nka memfa ne ho nkyɛ no koraa. Nti ɔnhwɛ ne ho yie na ɔnya aboterɛ na ɔmmra fam. Meda ase. Me nso meda ase. Yɛmfa afrɛfoɔ mmienu nka ho. Hello. Hello. Me wura wo din baabi a wokasa firi. Mpakyɛ yɛfrɛ me Ofori, mekasa firi Prestea. Na Afori yɛnkɔ. Hmm, awia yi nsɛm a moka deɛ ano ɔden paa. But sister no mpakyɛ ɔwɔ mfie sɛn? Ruth wɔ mfie sɛn? Ɔse 36. 20 anaa 30? 36. Ei, ɛna sɛla ama na no yɛ den wɔ bɛrima ase saa no. Because ɛsɛ wotumi consider wo age no kora mpo no, na wode sɛbi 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 woyɛ ho sɛ na bɛrima no sisi a bebi ɔde mu pa wayɛ o wasan nso awotu dada wasan wo baako aka ho nti ɛso sɛbi woyɛ ho gyimi fo na ɔde pɛ wade pa so ehu na aka sɛ ɛ wɔn bɛkɔ ɛyi boot for boot deɛ a later no bɛrima deɛ ɔno no ɔmfa nso awoɔ ha wahoha o ebetumi aware still but wo age no bɛdu bɛyɛ 40 hɛn na ɛbɛware o so ho nhyɛ da nya wo choice mpo ayɛ saa na akɔyɛ sɛ awurade boa me awurade boa me sɛ ebi na abɛnya nti ɔmmerɛ ne ho ase na ɔne da ase paa. Sɛ mmarima no to awurade boa me awurade boa me o. Hello. Hello. Pakyɛ odin baabi a kasa firi. Mefrɛ fi Anomaabo, Muzeefua. Yo, Auntie Efua, yɛretie o. Mpɔkyɛw sister no, mehwɛ ne style no a, ɔyɛ kwadwefo kakra. Siantsir nye dɛ besia dze nka nyinsen a, pure water koraa botum atɔn nkakra nkakra. Osiandɛ ekɔ hospital a, bi a ebehia samina, ebehia pad, ebehia bɛdɔ. Ndzɛmba nketsenketse bi wɔ hɔ nom a inntum mmfa ne nyina nnkɔto bɛrima do dɛ ɔntotɔ mma wo. Ntsi wɔrebɛtsena hɔ nom na efir kesi do, ɔkɔm dze me, ɔkɔm dze me, ɔyɛ nyitum yɛ enyimguasesɛm. Ntsi sɛ wɔnka biribi nkyerɛ ha ma wɔayɛ afotu ama nkaafo no a woehia, ayɛ tse dɛ mbasiafo nkaafo a yesi do a yɛreba no, meyɛ ɔyɛ fɛr koraa na kɔm dze kɔm. Last call, hello. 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 Mommy, good afternoon. Afternoon, din baabi a akasa firi. Patrɔ frɛ me Abrafi, mekasa firi. Hello, mommy. Abrafi, mentie wo ho wɔ TV ne so kasa. Me patrɔ yi o. Mommy, mɛka kakra akyerɛ me sister no a ɔte hɔ no. Yɛfrɛ no sɛ ɔbaa deɛ, sɛ woanyɛ adwuma a, bɛrima tɔ da bi a bɛrima fa wo sɛ wo wonyɛ wonyɛ papa. Wɔmfa ne nsa nyɛ adwuma na ɔntena ase na ɔmbu adeɛ. Sɛdeɛ metumi nsiw fie nso. Sɛ ɔbaa tumi fi abɔntene bɛkeka nsɛm kyerɛ m'ase taa m'akyi. Bɛrima no akɔfa mpena, m'ase ako agye me kunu ama me ɛnam gyimi a magyimi nti. Nti mesrɛ no ɔmmra fam na ɔmma n'ani nna ɔne ɔmmu adeɛ. Deɛ mɛtumi aka ano no. Yoo yɛda ase yɛde ɔfrɛ dwumadie no asi na yɛgya wɔn kwan nti Agya Kwasi Nyame nhyira wo producer nso mfa me number mma wo bibiaa ni a mentaa nyɛ saa adeɛ no sɛ me ara me personal line deɛ mede ma obi no mentaa nyɛ yɛ a production line adeɛ a wayɛ ayɛ m'ani sɔ nti yɛ yɛ yɛne wo bra nso bɛhyia fitia mu menim sɛ yɛbɛkɔ so ɛne no adi nkɔmmɔ ɔbɛba nti yɛda ase producer mfa me number ma wo biribiara ni afrɛ me nti wokɔ yi wosi ɛfam hɔ no pɛ kakra ma no na ɔnkɔtɔ ɔnkɔtɔ aduane ni na wa wabrɛ nipa nso de adwuma no ɔbrɛ abonofoɔ na ɛka ɔno ara na ɛka ɔbaa Ruth nyame nyame nhyira wo why nti yɛbɛgya wo kwan na makɔ Akwasi yɛda ase maame Ruth yɛma wakɔ aba abusuafoɔ mom yɛnkɔ computer so adwadie mmra na yɛmmɛtoa yɛ dwumadie no so. Samrɛ apee wo so. Yi wo sika wɔ Zeepay agent a ɛbɛn woɔ na tua nteteɛ ketewaa bi pɛ. Yi wo sika abea biara a wopɛ a ɔhaw biara nni mu. Sɛ wopɛ MoneyGram a, fa wo mobile na bɔ star 270 ash na afei woabɔ option 7 na wowie a, woakɔ yɛn agent ahodoɔ pii a ɛbɛn woɔ akɔyi wo sika. Yɛn hɔ no, nea wopɛ na yɛyɛ. Bankfoɔ bɛpɔn, na Zeepay mobile money deɛ, yɛbɔ hɔ aberɛ biara. Gye me di, akwannya bebree a akwansideɛ biara nni mu. Na mmom kae sɛ nhyehyɛɛ kakra wɔ ho. Ɛyɛ nokorɛ yareɛ ya obi bɛnya wo nso a na ɛfiri yareɛ ama me no mmienu ansa nso yɛ yare kuro yi ara nanso ɛnnɛ yi Universal Natural Clinic adaworoma nti yɛmmooboo wɔ yareɛ ho bebree sane sɛ wode bɛdan no a wɔfa abɛɛfo kwan so ɛne ɛnnɛ yi nutahini ɛne nubra kwan so Sa wo yadeɛ. Wo deɛ no yɛ stroke, mmubuɛ yadeɛ yi bi anaa woto ase na ɛtwetwe ho wɔ w'apɔ so w'apɔ so taa yɛ wo ya. Ɛyɛ nnompe mu yareɛ. Universal Natural Clinic sɛ bra ɛnɛ massage ne bi abɛɛfo nneɛma paa ɛne animdefoɔ ɛna wɔde bɛ miamia wo nkakra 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 kɔsi sɛ wo nso bɛnya w'ayaresa. Anaa wo deɛ no yɛ atiridii yadeɛ malaria, typhoid yadeɛ no bi anaa hepatitis yadeɛ no ɛna ɛha wo a, ɛyɛ Universal Natural Clinic ɛna mekamfo de ama woɔ. Yafunu yadeɛ deɛ ɛyɛ mu nketewa koraa. Yareɛ bi a ɛha woɔ no, fa bɛdan Universal Natural Clinic na dɔktafoɔ animdifoɔ no wɔn nhwɛ wo ɛma wo ho ntɔ wo. Hwehwɛ yɛn ato nso S-Line, bɔ nsuo mu hɔ a, wokɔ w'anim kakra a, wo nsa nifa so wobɛhu Universal Natural Clinic ana frɛ yɛn ɛwɔ 0556 244 102 anaa 0200 158 272. Universal Natural Clinic, Nyame nti wobɛnya w'ayaresa. The glory belongs to you. Wo mma. adi wo ho yaw paa o. Na ɛnnɛ mmerɛ mu sɛ wo ho mfa wo a, ɛnyɛ Tabitha Clinic na wokɔ. Me de herbal deɛ menkɔ biom o, yɛ yakɔ akɔ abrɛ, wobɛkɔ a wonhu hwee. Agya du nya aboterɛ. Na Tabitha deɛ ɔmo da soronko. Nti masikyire yadeɛ yi obetumi ahwɛ? Me mɛma sɛm so kɔ fam o, me dwonsɔ nso a, mete yaw, na sɛnea makyi kasɛe tutu me na me nan nso ayɛ titiritii. Ɛbɛtumi ayɛ sunsum mu yadeɛ o. Woyɛ sure? Me dwonsɔ ntɛntɛm, na ama me gyidi sɛ me prostate ho atɔ kyema. Na me ti sɛnea ne fa no si dwa me na m'ani akyi wosowoso. Mesuro koraa sɛ wanhwɛ a stroke de ne ho bɛgyim. Ka w'akoma to wo yam. Tabitha ne wo last stop. Wɔn na akwadare wɔ diabetes ne prostate yadeɛ ho. Na wɔn akyiri akwan wɛn? Tabitha wɔ Kumasi, Sofolai. Wɔne Alignment na ɛdi animhwɛ wɔ Sofolai ne Patase kwantempɔn no so. Nkran nso, ɔwɔ Madina, Firestone foot bridge hɔ ara. Afei ɔwɔ Tarkwa ɛna Takoradi. Telefon, 0260 19 62 19, 0260 19 62 19. Ɛneɛ Tabitha. Y'apɔmuden nie. Yaba oo yaba Sumpa 93.1. Abusuafoɔ ya moma kɔ aba de aba fi kɛseɛ mu so mpa nkɔmɔ ɛyɛ bola ɛɛ mo ɔmo ka sɛ ɛna ɛkɔm de no na ababaawa na ɛkɔm de no ɛkɔm de no ɛkɔm de no ahyia sogyani de abɔ n'asotorɛ sɛ ɛkɔm de wo na ɛno nti wɛni ohyia wo kurom hene a fa ne ntoma kyekyere no adena ahwe fam wo se na na ɛkɔm de me ei wɛtɔ da bi a mom yɛnka nokorɛ kakra o ɛkɔm de obi kyɛn wei Wonyem, wobɛtumi de nsuo akɔgyina traffic mu sɛ ɔbaa a wonyem a wotumi kɔbɔ atwɛdeɛ no ne barima kɔbɔ atwɛdeɛ sɛ wo ho ɔden. Nti adɛn na womfa nsoa nsuo ntɔn na womfa nnidi? Na ɛkɔm nti na ɔyɛ saa, na ɛkɔm nti na ɔyɛ saa. Mo a moka no, ɛkɔm de wa wohyia sogyani a, hwe no abosotorɔ. Wobu yɛ a ɔse kɔm de me nti na mebɔ w'asom. Deɛ asi ara ne sɛ yɛn nua barima Akwasi, wɔn sii fam no, Wɔse ababaawa ne no nkɔ n'adwuma mu na ɔnkɔhwɛ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na biribiara nni a wɔbɛtumi aba hɔ na ɔnyi sika ma no na ɔmfa bi nkɔtɔ aduane nni ɛkɔm no ɛde ne yam no na wɔma akwadaa no nso bi nkɔtɔ akwadaa no aduane nti ɔmbɛkɔ na bɛrima no deɛ ɛbɛma no ayɛ n'asɛdeɛ sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Sɛ ɔbaa no na aboro no a, ne ba no deɛ ɔyɛ innocent. Ɛno deɛ ɛno nko. Na yɛbɛkɔ yɛn asɛm dadaa no so. Sɛ nnora yɛka kyerɛɛ mo sɛ ɛyɛ Emmanuel Fosu, Abuakwa Agogo ɛne ɛɛ ɛɛ gɛɛ ba gɛɛ no kora ɛfrɛ no sɛ mporɔ koraa. Hwan Adwoa o sɛ hwan hwan Nyantakyiwaa, Augustina Nyantakyiwaa. Ɔno nso wɔ Agona Asaman. Barima bi rebɛbɔ ne konadu sɛ wayam mpentoa ɛnɛ ne nansa de agu aduane mu sɛ drink mu ama no. Ababaawa no dendeenden wɔ fon so sɛ ɔbɛba. Afei ɛduru deɛ ɛden no, wɔredwane. Enti yɛ deɛ yɛyɛ afa mu deɛ sɛ nka suhyɛfa yɛmmua. Nso deɛ aduru no, wɔmma. Enti aberanteɛ no nso, ɛsɛ yɛma no kwan na baabi a ɔde siiɛ no, wɔtoa so. Na wei no akɔyɛ aduro ho nsɛm nti, yɛbɛsan ayɛ introduction. Case number two, ɛyɛ feedback. Emmanuel Ofosu, Abuakwa Agogo, ɔyɛ complainant. Accused, Augustina Nantatwiwa, wɔhwie dada nkyen. de agu aduane mu ama ne kuo adi. Wɔn nso wɔ agona saman. Kɔɔt! Yima, apam dada no a, Baaboro, bodua, Koran, wopɛ deɛ he? Yoo. Ɛyɛ ne deɛ nsɛm a aboyɛ so nyinaa bodua wu. Na anom sɛ ɔmo a ɔmo gye bodua no ka nokorɛ. Hwɛ Ruth nsɛm wɔbɛka yɛ a ne nyinaa fa baabi wɔboa so ɔgyee Baaboro. Akwasi. Ɔgyee bodua nti n'asɛm a ɔka no nyinaa ei Yesu Kristo ahunu amane o ahunu amane Yi m'apagya kɔ soro ɛ Ɛyɛ me Emmanuel Ofosu. Ɛyɛ me Emmanuel Ofosu. Megyina Sompa TV so. Megyina Sompa TV so. Ekura bodua yi. Ekura bodua yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Kontompo nnim. Kontompo nnim. Allah. Order in court. Pakyɛ menhyɛ aseɛ. Ah hyɛ aseɛ. Bi a na obi antie na bobɔ no tɔ tɔfa tɔfa tɔfa. Okay. Eh, ma, deɛ ɛteɛ ne sɛ, mesii so no mehuu ɔbaa bi. Ɛna mekɔfaa no, Augustina Nantakyiwa sɛdeɛ wobɔ ne din no ara, ɛwɔ Agona Asaman. Mehuu no, ɛna me ne no di nkɔmmɔ, ɛna biribiara yɛɛ yie, ɛna me ne no tenaeɛ. Nti me ne no tenaeɛ na nyinsɛn baa mu. Nti wɔwoeɛ no, na meyɛ m'adwene sɛ daabi, wawo yi deɛ, Ɛneɛ me nha me ho nkɔyɛ m'asɛm nkɔfa wei wɔ ha Na ɔno nkɔfa nso wei yɛ wɔ ha. bɔnsɛn. Mpakyɛw no awo mienu. Te sɛ deɛ Ruth nso kura mienu yi. Mpakyɛw ae. Yoo. Nti me nkɔfa. ɔbaa wɔ ha na makɔfa ɔbaa wɔ ha nti saa na ɛteɛ deɛ a meyɛ wo ho adeɛ prɛko na me ne wo atena. Nti mewaree no wieeɛ no a biribiara tɔɔ din Nyame adom meyɛɛ ne ho adeɛ wieeɛ. Ɔbaeɛ no ɔbɛtenaa me ne no te hɔ no afei asetena mu no suban no a ɔbɛhyɛ aseɛ dan adi kyerɛ me no na ɛntwa yie. Sɛ ebia wo ne no wɔ dɛm koraa na ebia ntokwa aba na afei sɛ ɔpue kɔ abɔnten a ma ɛkwan no ano koraa ɔmma ɔntra. Wagyina. Ɔtumi ɔbaa no tumi sɔ me mu yere me sɛ bi me boxer hyɛ me ma no te. Ei By Ɛmɛ yɛ wokɔka awo mmienu yi bi no, wokɔka monhwɛ yie na o. sɛ ɔkɔ wo maame hɔ a, wo maame se obi ba na ade no aba nti yɛdi me ba tan deɛ ɔgyina obi akyi. Fine! Ɛdim da biara ntokwa na da koro na ntokwa ntokwa baeɛ na ɛneɛ ma ne nan mu mpaboa ɛnam asom na to. Wɔn nso de ne mpaboa twaa w'asom. Ɛkɔtwaa me. Ei, Nti. ɛmɛ mu waa bi monhunu amaneɛ o. Ɔkɔtwaa, ɔde ne nan mpaboa bɔɔ me no. Ɛna ɔde kɔtoo Nana Ahemaa bi anim. Ɛna ɔfrɛɛ me na Nana no kaeɛ na mese me deɛ Nana no na ɔde m'ani ato Na no ɛsɛ so. ɔkɔ dwatoa. Waka a me deɛ mate bae sɛ nna paa ɛde na deɛ me deɛ me ne no nna bi. Nti sɛbio na me ne no ko ba na obi nte aseɛ na me ne no nna. Me ne no nna. Nkurɔfoɔ a wɔba wɔ abɔnten na me ne ɔbaa no tenaeɛ ara. Nti me ne ɔbaa no tenaeɛ no ɛna ɔbaa no akyire no wɔn kaeɛ ara na megyae ɔbaa no akyiri die. Nti sɛ na nyinsɛn aba mu. Me na menim sɛ nyinsɛn aba me ne ɔbaa no asetena mu. Sɛ dedeɛ mekaeɛ no a. Nti wɔn frɛɛ me na ɔbaa no maame frɛɛ me sɛ ɔbaa no sei ne sei ne sei na asie na meyɛ no dɛn? Nti me wɔn kaeɛ na mese oo na ɔbaa no frɛɛ me na ɔka kyerɛ me a menim sɛ ɔboa nti saa na ɛteɛ deɛ a mɛtu ho anammɔn na maba hɔ na mabɛhwɛ deɛ ɛteɛ ɛna mekɔɔ hɔ ɛna ɔnana mo ne me de pempem so ara na sɛ deɛ ɛwɔ hɔ biara no mekɔ kele firi hɔ nti mebaeɛ no na mebɛbɔ wɔ ba amaneɛ sei ne sei ne sei na ɛwɔ hɔ ɛna ɔse yoo afei no yoo no mmom no sɛ ɔhu sɛ makɔ sɛnde sika ama ɔbaa no a na ɛde ntɔkwa ɛsɛ ba. Na emu no, wo deɛ mmienu na ɛwɔ hɔ no, me metumi yi sika ma ade sɛnde ma wɔ mu, na adɛn nti na me me deɛ no deɛ mekɔ sɛnde sika ma no a, na ɛde ntɔkwa ɛba? Na mese dabi, saa na ɛteɛ deɛ a, wo ɔbaa no wontumi mɛ control me, even mpo me nua nketewa ba me nkyɛn sɛ wɔmmɛgye sika a, deɛ wobɛyɛ no, na mabɔ blessing ano sɛ ɛna ɔnkɔka nkyerɛ ɔmaame, ɛnyɛ saa a, ɛde haw bɛba. Ne nyinaa akyi no, ano, sɛ ɛnyɛ saa a, ɛde haw bɛba. Ne nyinaa akyi no, Sɛ me ne no te ase tɛm no ma ɔsɔle a ntokwa na nnɛ sei nti da ko me da hɔ hwɛ TV na ɔda me ɔte akonwa no mu asɛm a ɔbɛka ne sɛ sei na wo me nya wada ko mɛyɛ mɛya mpentoa agu aduane ma madi me deɛ ɔkae me sɛ ɔde n'ano na aka no traa me deɛ mamfa n'asɛm anyɛ asɛm nti wei na da ko me kɔ adwuma na me gya adeɛ wɔ fie na mesoma akora sɛ akora no mɛfa hama no mmerɛ me nti akora no ba no ɔbɛfa hama no ɔbaeɛ na tena no de hama no ɛɛyam pentoa Ɛnna obisaa no sɛ, Na pentoa yi a woyam no anadwo bere yi deɛ, wode pentoa no reyɛ dɛn? Ɛnna ɔse, Obi na ɛse menyam pentoa no mmrɛ no. Ɛnna ɔse, Nti akora no baeɛ, ɔno deɛ ɔnim hwee. Ɛnna ɔgyee hama na ɔde baeɛ. Ɔbaeɛ nso wammɛka hwee ankyerɛ me. Nti wei na didim didim na m'adamfo baako, me ne no yɛ adwuma. Ɛnna yɛkɔɔ adwuma mu. Ɛnna ɔse, Wo yere se ɔno odwane ma wo a, wonni. Adɛn nti na wonni? Na mese, Ah! Waka saa asɛm wei akyerɛ me sɛ ɔbɛyam pentoa agu aduane ma me madi, na ɔbɛyɛ aduane no asi hɔ ma mede me nsa akɔto mu, na adeɛ wei mmienu na mede baako akɔdi agorɔ. Menyɛ. Ɛnna mekaa sei kyerɛɛ no. Enti mekaeɛ ara na akwadaa no sɛ, Aane, sei na ɛteɛ. Ɛnneɛ mekɔtoo no ɛda sei a ɔsomaa me sɛ memfa menkɔgye hama no mmra. Mekɔɔ no deɛ, mebisaa no no, ɔsɛ obi na ɛsɛ wɔnya mmrɛ no. Nti me deɛ, me mennim hwee. Enti ɛnneɛ saa na ɛteɛ deɛ a maka akyerɛ wo. Baabi a ɛbɛkɔ biara no, ɔfrɛ me a, mɛba. Na sɛ ɔka sɛ ɔnyɛeɛ a, me menyi no adanseɛ. Nti berɛ a mebɛbisaa no no, Ɛna ɔse ae ɔyɛe na ɛnyɛ me nti na ɔyɛe ɛna mese ah nyɛ me nti na ɔyɛe na hwan na ɛma ɔyɛe ɔse ae sɔfo bi na ɛse wɔnya mmra na ɔmfa nyɛ pen ayi akwankyerɛ ma mese what sɔfo se fa pentoa bra na ɔmfa nyɛ akwankyerɛ ma wo nti sɔfo korɔ no a ɔse ɔmfa pentoa mmra no na ɛmfa yɛ akwankyerɛ ma no no yɛbɛhwɛ nti ɛyɛ a na maame kumaa bi wɔ hɔ na ɔmo kɔɔ hɔ na ɔmo kɔfrɛ sɔfo no ɛna ɔmo de no amena no fie na ɔmo bɛbusaa no ɔmo bɛbusaa no no sɔfo no nkyɛmu no kyerɛ sɛ Sɛ bio, ɛnyɛ mpanimfoɔ no a wɔwɔ fie hɔ na wɔde n'ani ato mu anka ɔbaa no, ɔbɛsaman no, anaasɛ ɔne maame adi agorɔ akyɛ anka ɔbɛsaman, ɛfiri sɛ ɛyɛ owuo asɛm na ɔde to no so no. Ɔnkaa sɛ ɔnyɛ hwee mmra. Na ɛyɛ sɛ wowɔ ba no, asɛm no a aka kyerɛɛ me no, ɛno ara na abɛyɛ. Nti saa na ɛteɛ deɛ, ɛnna mese kɔ wo maame hɔ na wonyem, na kɔ wo, wowo wie a deɛ ɛwɔ hɔ no mabɛka akyerɛ wo. Ɛnna mekaa sei kyerɛɛ wo. Mekaa sei kyerɛɛ wo nanso yio, wobɛkɔ, ɛnna memaa wo sika. Nti me deɛ mefiri fie kɔɔ adwuma. Na anadwo na merenom drink, nti mede drink no sii fridge mu, ɛnna megyaa hɔ kɔeɛ. Nti anɔpa mebaeɛ no, Mebeduru anwummerɛ no, na ɔkɔ. Safoa no, mebɛfaa safoa na mebuee dan na mewura dan. Nti mewura dan no mu no, ɛna mebaeɛ. Mekɔ bie me drink no so no, ah, drink no atwa borɔ, nka merenom. Nti menom drink no, na atwa borɔ ketewa bi na ɔsɔɔ me kɛtrɛma so. Ɛna medan si hɔ sɛ merema no anane. Nti afei metoa na me kɛtrɛma so hyehye me. Ɛna mese, ah, me drink yi deɛ, asɛ obi de biribi agu mu. Ɛna mese daabi, memma drink yi anane na mahwɛ ade koro a ɛwɔ drink no mu. Nti maa, Nyame anim, memaa drink no nane wieɛ na sɛbie mekɔhwɛɛ drink no mu na ayɛ sɛ adeɛ gyina drink no ani te sɛ anwa. Na mese ah, ɛdeɛ ba ade na wɔde agu me drink no mu? Ɛdan no obiara nwuraa mu. Ɛna mebisa me fiewura sɛ, ɛfiri sɛ ɔgɛ kɔeɛ no obi aba ha na ɔse daabi, wo nko ara ne nipa bebrebe na mese saa. Ɛna mefrɛ no mese deɛ ba ade na ade agu me drink mu? Ɔse ɔmfa hwee ngu mu. Na mede abufuo kɔɔ maame hɔ. Na mede kyerɛ me fiefoɔ a mede kɔɔ maame hɔ. Sɛ sei ne sei na ɔbaa no ayɛ, mebisa no a. Afei yɛkɔ hɔ na yɛfrɛ no a ɔse wɔde anante hɔ yɛ no agum. Na mese ah obi a wo wayam pentoa sɛ wobɛku me, kɔ wo maame hɔ, worekɔ a me drink hyɛ fridge mu asa akɔtu so de adeɛ aku me, deɛ nti na wokɔyɛ saa adeɛ no? Nti saa na ɛteɛ deɛ a, kɔ, ɛneɛ saa na woayɛ deɛ a, ɛneɛ sune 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 nsi hɔ biom, wonsi ha koraa biom, wo nneɛma no wowie a bɛfa deɛ aka no de fa kɔ. Ɛna mekaa sei kyerɛɛ no, ɛna ɔmaame mo frɛɛ me, wɔn de sei ara na wɔfrɛɛ me na wɔyɛɛ, menya dwatoa, mekɔɔ hɔ wɔn se ɛyɛ menya ama no nka, ɛna sei, wo deɛ, nti mese mma no mma, ɛna ɔmaame no yɛ sɛ ne ba no nna, ɔsɔle a na ɔresu na ɔyɛ sei na meyɛɛ a wɔn kaa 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 na mese okay, wɔn aka no saa deɛ a, mɛma no aba, ɛna wɔn ara papa no, ɔpapa panyin ka kyerɛ me sɛ yɛfrɛ bɔne wɔ hɔ, ɔnim sɛ masa, nti ma no mmra, na sɛ ɔba a, suban deɛ, ɛwɔ hɔ ɛwɔ hɔ a ɛsan bɛpue, fine, ɔbaeɛ still na menni n'aduane, drink, na fridge no biribi si mu a meba mɛfa nom. Nti mɛhwɛ me ho so na me ne no te. Nti menni n'adwa na me ne no te. Asetena a me ne no te no, sɛ because of sɛ me sɛnde sika ma ɔbaa no a, ɔsan kɔ baeɛ no, ɔkɔeɛ na n'abusuafoɔ ka kyerɛ no sɛ saa deɛ no ɔbaa no mmɛyɛ biom no. Nti ɔbɛyii boy bi number ɔmfa so na na ɔnim sɛ sɛ ɔbaa no number o sɛ dɛn. Nti ɔkɔyii number no na ɔkɔfrɛɛ boy no na ɔfrɛɛ boy no ɔyɛ ɔtrɛte boy no sɛ ɔbɛbɔ boy no dua. Ɛna boy no frɛɛ me anadwo berɛ, mekɔ na mewɔ site nti mebɛduru anadwo berɛ no ɛna mebɛbusaa sɛ ɛdeɛn nti na akɔyi Alick number sɛ ɔfrɛ Lick. Na deɛ ɛbaa de na Alick no wokɔfrɛ no agye na afi ne hɔ. Ntsi mebae na mebɛkasakasae na mesan pue kɔe, na yɛ sɛ merebɛfa ayi amena akɔ fie, edwuma a yɛkɔyɛe no aba fie. Ntsi mekɔbae na sɛ wɔtse mpa so rotwɛn me. Nna ɔbaa deɛ ɔnnyim ɔbaa kasa, ɔbɛtsenaa hɔ na yɛ atsɛmdidie. Ntsi mebɛwuraa dɛm hɔ na wɔyɛ atsɛmdidie na mepueeɛ. Efie no anim wɔ blocks bi wɔ so na mekɔtsenaa blocks no so anadwo bɛyɛ 2:00 no na mekɔtsenaa blocks no so. Sɛ ɔannhwɛ yie a deɛ ɔyɛ no ɔbɛma mato me nsa. Ntsi mekɔtsenaa hɔ, metse blocks no so metse blocks no so saa nna opue firii dɛm hɔ toaa me wɔ anadwo berɛ no. Ei! Sɛ me, ɛnnɛ deɛ me mammona. Na mese, Ah, na ɛyɛ sɛ wo, mebaeɛ no, deɛ ɔma me kaeɛ no nyinaa, wonyaa nnuhu biara. Nti meyɛɛ m'adwene sɛ merekɔbɔ me nana amanneɛ. Saa anadwo no a mekɔeɛ no, na ɛyɛ sɛ me nana yare, yɛagye no ato hospital. Nti me, meduru hɔnom no a, metee sɛ ɛsɛ sɛ yɛde me nana to hɔ, ɛnna mesan san m'akyi na mereba, na masɔ ne nsa sei, so ɔmmɛsen me nkɔ. Ma, ɛnna ɔde ne nsa sii me ha no, ɔtuiɛ na mogya bɛba. Nti metɛneeɛ na me nso mebɔɔ n'asom. Ɔho, mebɔɔ n'asom na me, ɛnna mennim asɛm korɔ kɔfrɛɛ ne bra ka kyerɛɛ no sɛ sei o, sɛ sei o, ɔse mabo no, atiatia no ayɛ no sei. Enti mewɔ hɔ ara na ne bra, ne bra no mpo wamfrɛ me. Ɔno ara mu bobɔɔ ne nneɛma. Mebɛgyae sɛ anɔpa no baeɛ no mebɛtena hɔ no mehwɛ no ɛna ɔretwe dɛm hɔ nneɛma no. Ɔretwe ne nneɛma nyinaa, ɔnware biem ɛna ɔboro nnua. Nnua deɛ ɛnneɛma a sɛ meka yi, ɔboro nnua ka sɛ sɛ ɔkɔ koraa na mede sika sɛnde mma no a, ɔhu sɛ mede sika sɛnde ɔsan bɛsɛnde sika no aba. Ɛnso wokɔ a ɛnni one week na wo sɛ pɛ sika. Enti maa ɔsesa ne nneɛma nyinaa wieeɛ no a Ɔrekɔ no, adeɛ a ɔyɛeɛ a metwaa me nsu mu sɛ, Woatwe nneɛma nyinaa so wɔnware bi, wo bra ase bra, na woakɔdwo nso agu adeɛ mu abɛhwie agu dan no a me me ne wo da mu no mu. Ei! Ei, mmaayewa yi yɛ nneɛma o. Wakɔdwo nsɔ tatatatata. Agu adeɛ mu ahyɛ da abɛhwie agu dan no mu ankasa agya hɔ kɔ, Twa so wɔnware meba bio. wae. Twa so fasi. Eh, IBJ momfrɛ Nyantakyiwa o sɛ hwan no ma me. Pepa dwonsɔ no ansa, kuta mɔɔpo no na me mmra. Ei, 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 Ghanafoɔ mmaayewa yi bi, woadwonsɔ afiri w'ase ahwie agu dan a na wo ne bɛrima da mu. Hmm. Wɔn bɛka sɛ wei nso abufuo na ɛbaayɛ, nti ɔde abufuo na ɛyɛɛyɛ. Yɛbɛ, ebi mu bɛka sɛ ɔyɛ de abufuo ɛna yɛde yɛɛyɛ. Abusuafoɔ, ɛnɛ deɛ system no mu ayɛ hu o. Na deɛ ɛbɛboa wo ama wo sikasɛm a wode akradeɛ no refa so akɔma no ɛbɛyɛ yie ama wo yɛ Zeepay. Ɛyɛ simple sɛ nipa no ɛwɔ Zeepay wɔ ne mobile wallet so ntɛmntɛm so na sika no da mu wɔ berɛ a yɛasan akyɛ wo sika. Dial star 270 hash, wo press 1 a na wagye wo ho information ketewaa bi. Ɛberɛ a wo sɛnde sika no deɛ wobɛ dial star 270 hash option 2 wo da mu. Sika no yɛ 10 million a ɛkyɛ wo 10 cedi. Nyɛ sɛ wode bi kɔto so. Nea aka biara ɛbɛkyɛ wo 5 cedi. Bank apɔn sɛm ni hɔ. Nnɛ yɛ Memenda ni hɔ. Queue wɔ hɔ ni hɔ. Yɛse yɛnya nantatwiwa. Zeepay ɔse gye adi. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛne nantatwiwa nkɔdi nkɔmmɔ. Hello. Ah. Nantatwiwa. Atɔmadwo nso. Na adɛn na wo ne yɛ hyɛɛ bɔ sɛ na ɔbɛba na afei deɛ woamfa kɔtɔ anyɛ nkwan? Meda me paa sɛ wɔ m'abusuafoɔ me menni tumi me wɔ fam na wɔ tumi wɔ me so. Ɔmo nso ɔmo de me bɛba me nkyɛn ansa. Ti da bɛn na ɔmo de wo bɛba adaworoma? Akyerɛ no de mentumi nkyɛ m'abusuafoɔ me like. Yɛ ɔgɛ Augustina deɛ yɛyɛ no yɛboa wo ankasa o. Nsɛm a wo kun yi ka nyinaa yɛ nsɛm akɛse a egu nnipa anim ase, ɛkye nnipa tom sɛ wɔayam pentoa a wɔreyi ho adanseɛ. Seesei koraa deɛ, deɛ ɔka ne sɛ wotumi dwo nsuo nyinaa kɔhwie gu dan mu. Enti ɔgɛ sɛ wei barima bi te a, hwan na ɛbɛma sɛ be ne ba koraa aware wo? Adɛn na wommɛkyerɛ wo deɛ na yɛn nso yɛhu sɛ bi a wo kun yi, ɔretwa ntorɔ agu wo so, me ba baayewa? Hello, ɔgɛ? Pastor mi gyina so ma. Eti deɛ wo kun yi kan nokorɛ bi wɔ mu? Pastor mu deɛ yɛn na nokorɛ bi wɔ mu. Woyam opentoa no? Mpacho mpacho mɛtumi akasa. Metie wo kasa. Me ne no tena six years nye sɛ yɛ we ka six years. Sɛ ɔsɛ ɔyɛ mpentoa gu n'aduane mu a mpacho nka wɔnwu yɛ. Sɛ nka wawu. Wo se sabi me de drink ɛyɛ aduro gu drink mu. Ɛmɛ de hyɛ fridge mu akɔ yi num a wo nom ɛwo. Sabi sɛ nka ɔmo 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 anum poison nyinaa nka ɛbɛma ɔmo nwu ama ano. Me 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 tumi ne sɛ mpɛ sɛ nka me ba but me me de me ho. Me wɔ fam na ɛde me ho nti ɔmo se me. Ruth ɛɛ ɛɛ nyan ɔgɛ wɔse ɛbrɛ a. Mmerɛ a drink sɛm no baeɛ no wose ɛnyɛ ayi na anointing oil ɛna ade guu ne drink mu, ɛyɛ nokorɛ sɛ wode anointing oil guu ne drink mu? Mpakyɛw me baeɛ no mpakyɛw wo tie me? Me tie maame. Ne nyinaa sɛ gye sɛ me kyerɛkyerɛ mu sɛ ɔbɛma me kwan a. Mama wo kwan ante. Ne nyinaa ne sɛ bɛɛma no yɛ baa ayie ɛwɔ kuro bi de aboabo tete aso me ne me namfoɔ na ɛkɔ ayie ɛna ahuu me na afo pɛ me. Mekura mmarima asɛm na mahu bi pɛn. Nti sɛ me ne wo retena no, mekɔ wo dan mu no, na sɛbi ataade mmiɛnsa pɛ na awɔ. Wonni hwee, tɔɔkye tɔɔkye na na ada, na ɛnni hwee, mattress nkwa na ɛda but mede Na wo se no ɔda he? Ɔda porch mu? Torch, torch, ne dɛm na light no, torch na na ɛde da, torch. Ayoo mo. Nti na mattress nkoa na ɛda hɔ but mede m'ani buu sɛ ɛyɛ awaleɛ ɛne ɔdɔ ɛmfa ho ne nneɛma bebrebe. Ɔge, Adansefoɔ wɔ hɔ, wɔgɛ, mpakyɛ metie o. mepaakyɛw tɔɔkye no a na ɛwɔ daa no mu no nyinaa no wokɔɔyɛ wɔ ne wo daae dawuroma. Mepaakyɛw, saa first day no deɛ yɛanyɛ biribiara. Na akyire yi a wokɔɔyɛ no watɔ light anaa tɔɔkye no ara na mode daaeɛ wɔ dawuroma piesie. Mepakyɛw torch na ne ɛdeda. Ɛmo wayɛ ade tiɛ no na no ɔde ɔde hwɛ kwae ma wo na ɔde awura mu ama wo toa so ɔba pa ɔga sere yee me ba wa sere ɔgɛ nka wo ba yɛ nka wo maame m'ani bɛgye. Ɛso me me pɛ sɛ me bɔ ɛnɛ sɛ me bla no frɛ me ka sɛ bɛba but me wɔ fa mo ɔmo se me. Ɔga nfɛ ni agorɔ wo deɛ me tie wo na ɛyɛ dɛ yi. Ɛna ɛwɔ mu ɛna next day wansoma ankɔ saa da ɔde no kɔ adamfo na mbisa no ɔse o saa dan saa na menim sɛ boys boys na ɛdɛm adamfo bi ɔfrɛ no ɔga ne dɛm yɛ ne nkɔ nyɛ ɛtete wɔ saa nti ɛtete wɔ no ɛna mekaa sɛ daabi ɛboaboa ɛho nti ɔkɔnyaa sika ɔkɔɔ galamsey na ɔkɔnyaa sika mekaa sɛ ɛne ɔmfa ha dan yɛntu mfiri na ɛhɔ nso yɛ abusuafie yɛntu mfiri abusuafie hɔ nti yɛkyini bia nti maase na ɛkɔpɛɛ dan maa yɛn. Nti ɔdan no yɛ opposite baabi a ne yɛ da no. Nti etiti mu ara nkakrankra, ahoboa bi a wonni bi a, me nso menni bi a, metumi frɛ me papa sɛ bi waka mu baabi. Ɛma me papa sɛnde sika, me maame sɛnde sika. Nti akyire na nyinsɛn baeɛ. Ɛna mede wo bɛkyerɛ m'abusuafoɔ. Nti mede wo bɛkyerɛ m'abusuafoɔ no, na saa da no yɛ na yɛ 30 na yɛbɛkɔ Easter Monday nti yɛbaa Sunday. Ne Monday na yɛ Easter Monday na nso wo sister bi wo nua girl bi di w'akyi na ɔwɔ 18 years na w'anim wo papa nti me wo maa me hu na ase papa na ɔno maame wɔ ne yɛ wo step father na meka sɛ me da bɛrima da me ne wo kyɛ mpɛ sɛ me hu maame no papa nti wo nua no yɛ na ɔsɔ nso nim wo maa wo papa na mea me tua lɔɔlo fɛ na wo papa wɔ yɛ sɛ baabi de kɔ na wo dua ase na mea me tua lɔɔlo fɛ na me ne wo nua wo nua no na ɔsaa sɛ wɔ ayi ɛyɛ oduma wei tɛs wei oduom ɛna ɔhyia yɛ adwo so ne yɛkɔɔ yɛ ne ɛkɔhu papa lɔre fɛ no biribi a ɛna wode to papa no sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tra nti mewu me ba first born ayi no deɛ me ne na ɔbaa no ɔnya three months na abɛyɛ me ho adeɛ na ato me din nti me ne ɔkɔɛ saa na saa sa mo ne ɔbaa bi wɔ hɔ me me bɛwoeɛ no ɛna mu ntɔkwa ntɔkwa deɛ sɛbi yako bi paa wokɔ kurom hɔ a yako ntɔkwa deɛ me ne amanfoɔ akɔ bi Ɛso ne nyinaa me fight yɛ. Sɛ wonya sika na ɔde to kyakya. Onya sika na ɔde to kyakya. Kyakya kyakya. Sɛ onya hundred million ne yɛ a kyakya bɛsɛ ne nyinaa na me yɛ na me sɛ yima. Ɛsɛ yi me no ma wo baako wɔ sɛ yɛ bɔ brɛ nti pɛ plot bi. Ɔsɛ anya abotrɛ yɛn tena kakra. Ebenya plot na me ka sɛ sɛ yɛn nyina yɛn nsa. So woto kyakya ama me ne wo bɛko yɛ ɛndeɛ me asɛm a maka no me nka me ne wo bɛko ma. Aduabɔ pue mu sɛ, sɛ woto kyakya no bio na ɔmaa mo kaa nea ɛda ne dua no. Enti mekɔfrɛ m'ase nti m'ase nso no bɛko wɔn nti sɛ m'ase ba no. Ɔne ne ba kooeɛ na ɔɔkɔ no, ɛna ɔsan kɔhyɛɛ sesa so. Nti ɔɔba na boys no bi ka kyerɛɛ no sɛ, M'ase ba nti ɔnnwane, ɛna ɔdwanee. Nti mo didi mu ara didi mu ara na me ba wei no nyaa 3 years. Na me so abrabɔ no na ɛnkɔ yie. Nti maame bɛka, mede to maame nti maame yɛ ɔsɛ awareɛ saa tena ho ɛbɛsesa. Wo ne no kasa 1 2 3, ɛwɔ sɛ ne bo fu ɔbo wo. Me nso ne yɛde afei so awareɛ ntɔkwa biara wɔ mu. Nti menye, nti na mepɛ sɛ mawu bio na mehyɛ ne life. Ɛna ɔde to maame anim sɛ ae, ɔne m'asɛm, me ba anya 3 years. Ɔka sɛ menwu a, mese menwu. Ɛna me maame tuu me fo a, ɛna mese ma bɛrima no, abrabɔ nyina nso ɔnya sika bi atata ɛne loto na ɔde twa nti ma menya abotere kakra. Ɛna maame kae na menye me. Afei sɛbi, saa tam so na wafa gay bi, yɛfrɛ no Mɔmi. A wo ne gay no hyehyɛe sɛ ɔme na mennim. Nti mebaa me sista, me nua medi n'akyi wuiɛ. Nti mebaa ayie no ɛna mekɔe nti mekɔe me na afa me fon me nso mefaa fon nti girl no frɛ na mepeke no ɔse ae mehwehwɛ yi Wɔge, me yere ne me wɔgɛ. Ma. Nsɛm wei nyinaa nka ɛbɛyɛ nsɛm a m'ani bɛgye ho sɛ wote ha na woka. Wo deɛ yi mmienu pa no ma me na yɛmfa ntwere hɔ na yɛne wɔfa nkasa kɔpem sɛ mobɛba. Ɛyɛ ampa sɛ wohwiee dwonsɔ guu dɛm? Me deɛ, ma. Deɛ nti a mehyɛ Jesus gu, meka kyerɛɛ no sɛ ɔbaa korɔ ne ɛba dan mu hɔ a, ɛfiri sɛ ɔboo me twee m'ase, na menim 8 months. Ɔboo me twee m'ase, ɔse girl no a ɔne no teɛ no nua bɛrima afrɛ no sɛ me ma, onua bɛrima no afrɛ no sɛ me me adidi no asɛm, nti anwummerɛ bɛyɛ 12 me ne me ba baa no ɛda na ɔpie pono me nɛ Menim sɛ gɛn no gya so. Ɛkyɛn mu sɛ gɛn no gya so. Obi epu na odum fine. Enti wo to wo kɔdwo nsɔɔ yɛ bɛ hwie gu daa num ɔgɛ. Meme sɛ ɔbaako ɔba no nso hu sɛ ade tantan na ɔbɛtete bi ɔbɛhu sɛ yaw ɔyɛ. Enti ɛyɛ ampa wo dwo nsɔ hwie gu daa mu Me hɔ. deɛ me mpakyɛw adeɛ a mayɛ no menka sɛ menyɛɛ mayɛ. Yoo, woaworɔ mpaboa de atwa no asotorɔ pɛn. Ɔno na ɛbo meɛ, menworɔ mpaboa ɔno na ɛbo meɛ. Ɔbo me, ɔmia me kɔn. Ɛna me nso menya ade bia nti na me moku da hɔ na me faeɛ. Me ɔmia me kɔn, ɔku me no ma mpakyɛw. Sɛ obi rebu no ɔku a, sɛ ɔsɛ ɔnso wopira no. Nti ɔno ne ɛmia me kɔn, yɛn fie awura mu nyinaa yɛ adanseɛ. Na me nso menya biribiara na menyaa me mpaboa na mede bɔɔ no na ɔtumi gyaa mu na medwaneeɛ. Enti mmerɛ a wode wo nsuo hwie guu dan mu hɔ akyire no, mosan tenaeɛ anaa? Yɛntenaa biom. Enti seesei ɔga, wo ne ɛɛ Brɛ, mowɔ mma sɛn? Yɛwɔ mma tuu. Enti wo wote he? Me mete me kurom Asaman. Baa wo nyɛ wo ne ne na ɛteɛ? Daabi. Mo ntam te yie, moanya sɛn? Ba ɛ awareɛ no deɛ sɛdeɛ nguu yɛ abusuafoɔ ntena ase ngu mfa nsa nguu mu deɛ ba me bɛtena one year aba. One year aba. Mpakyɛ ae. Na wokɔɔ yei wɔyɛ no asɛdeɛ? Oh tɔ da bi ɔsɛne mma sika tɔ da bi no wofrɛ no ɔka sɛ ɔnsɛne mma sika ɔbɛdi w'atɛm ɛna ɔtumi frɛ me frɛ no sɛ ɔnsɛne mma sika mefrɛ no ɔka kyerɛ me sɛ ae me mekɔ asɛsɛ ma meka me ne me nua bɛwu maako maako recording no wɔ me phone so. Wei nyinaa nka wode baeɛ a nka ɛbɛboa wɔgɛ nti. Mɛba o, mentwa nto mɛba. Ɛdeɛ paa na ɛbɛma ɔbarima a wane no aware sɛ abufuo koraa ba na woretu a me ba Wo fa kura ba kwadwo nsɔ tatatata bɛ hwie gu bɛɛma ne dɛm. Ɔgɛ saa adeɛ a wo yɛ yi deɛ yɛn tee ne mpanin nsɛm da o. Hmm? Ɛdeɛ nti na ɛmaa wo yɛɛ saa no? Me deɛ sɛ me yɛɛ saa sɛ yaw na me de yɛɛ fi so wɔ boo me twee m'ase ɔbaa na me nyim 8 months. Na wo nyem no? Ɛda me kɔ hospital baa yɛ me kɔ nka awie doctor frɛ doctor ne kaa sɛ me nka nkyerɛ sɛ akora nsa bi yareɛ wɔ no nti tɔ aduro ma me. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ mefrɛ no a ɔne me bɛkɔ nti memaa dɔkta no ara frɛɛ no busa no sɛ sɛ ɔwɔ hɔ a busa no sɛ dɔkta no amfrɛ no a na makɔ hospital aba mebae koraa ayi na ɔtɔ ma me no wɔ hɔ na watumi adi ɔbaa akyi wokɔ a wokɔ ɔbaa hɔ a wotumi de ten cedi m'ase nyinaa ne ne ko ten cedi akora baako hyɛ me yam baako nso te hɔ na yɛdi ten cedi me ba baa ne kɔ sukuu a five cedi chop money mɛdi five cedi ebi ɔkɔ one cedi kɔ ma me ɔyɛ ɔsiesie ɔsɛ mekɔ galamsey aba ma obetumi akɔhyɛ galamsey mepɛ nyame ka me bɛyɛ a ɔsɛ mete sɛ Mɛtumi de kɔm atena hɔ saa. Ebi wɔ hɔ a, two, one, ansa na waba fie. Ebi wɔ hɔ a, na maka me ba panin no, ɔbaa no, asɛ da akɔ m'akuma ase, kɔɔ so akɔdi. Na meda me sɛ dɛn nti m'akuma ase bɛsrɛ me fon so sa me, asɛ mempɛ sɛ mɛkeka ho. Obi wɔ hɔ koraa bɛtumi aka sɛ, ei, da biara bɛyɛ di fie, da biara bɛyɛ di nsɛm nti mempɛ saa ade no. Nti mɛtumi de kɔm atena hɔ saa na akora apele. Waba na ɔma wo sika no, ɔbɛnya sika akɔtwa loto, ɔnnya sika ma wokɔka na ɔsan ne wo ako. Enti ɔka seesei wo ba ketewa no wɔ sɛn? Ɔwɔ one year 2 months pakyɛw. Ɔno na ɛhyɛ w'akyi no? Aah. Ɔno nso yɛ ɔbaa? Ɔyɛ bɛɛma. Ɛna panin yi wɔ. Panin yi ɔbɔ wabo mi ama bɛ akwadaa no. Wo deɛ mede no bɛba, me menka sɛ me me wɔfa me sɛ mehwɛ no na kɔsi Nyame bɔfrɛ dɛ ɔma ama me aba, wabo no ama akwadaa no ɔnante a wɔka ne nan wom, ɛno nyina ma Akwadaa no, aba bɛtena mu. na kyerɛ sɛ wonyem no a wonyem no no a wɔboo wo no. Aka akwadaa no. Nti akwadaa no ka ne nan wom. Ɔka ne nan wɔ ɔnante a ɔka ne nan nifa ni wom. Wo deɛ mede no bɛba. Ɔno Ɔgɛ, nifa no saa wɔnante ɔgɛ, ma ma ɔgɛ gyina so na me musa no asɛm. Na wo eh, yi ma ɔbaa nyem bosome nwɔtwe na wotumi boo no twee n'ase. Ma, so ɔka sɛ, Me, megyina hanom sei nti na maa medii kan gye bodua no. So ɔgɛ, nneɛma a meka sɛ mayɛ, ɛsɛ sɛ ɔkasa mayɛ din na mehwɛ no. Ɔgɛ bɛtumi agyina hɔnom aka akyerɛ me me sɛ me me bo no twee no ase. Ɛwɔ fa he? Busa no sɛ anadwo berɛ no, mefiri adwuma baeɛ no, ɛdan no a ɔda mu no, ɛhɔ na, ɛhɔ no a ɔdi m'atɛm, mepue kɔɔ he no, ɔtoa me he. Na, IDJ, mepakyɛw, ɔkaa me ma mogya ba, nti woka me a, mede ahometeɛ bɛbɔ wo. Mede, metwaa ho picture de to hɔ. Fa ma IDJ na, ma IDJ fa Ɔgɛ, nto hɔ. ɔgɛ metie. Mepaakyɛw, sɛ mabɔ dam na obi aka, wɔbu me, wɔtwe m'ase na me nso me Hey. me nso me nsa kɔ me nsa bɛhyɛ n'ano na me nso mekraa no. Nti mekraa no ansa na wɔgya me, nti medaa hɔ, maame bi wɔ kɔnkɔnsa wɔ hɔ, bɛgya me bla na awuo, ka rekɔɔde no wɔ so, boys mmienu bi, Ɛno deɛ mfa ɛ yɛ nti ho. medi Ɔno mirika ne kɔɔ yɛne ne boys kasa no deɛ. hɔ, ɛna boys no yɛ na wɔn se ah bla, wɔfrɛ me bla na wɔawu na wɔn se ah bla. Ɔmo yɛ ɔmo se bla, wo nua yi deɛ bɛɛma no abo no paa, nti nua baa deɛ yɛntɔ nti ma no mmra. Ɛna ɛmaa me twe me nneɛma nyinaa baeɛ no o. Ah, nti ɛno na ɛma woyi wo nneɛma no? Ah, meyi me nneɛma no, da bi ɔsɔ dɛ ɔbo me, da bi ɔsɔ dɛ ɔbo me, ɔse menye mɛɛma. Ɛna bla se me mmra nua baa yɛntɔ, na metwe me nneɛma nyinaa baeɛ. Ɔge gyina hɔ ɛ, gyina soɔ so ɔbusu asɛm, bisa no. Ah, busa me. Ah, Ɔge, mepakyɛw, da bɛn na meboo woɔ? Ada na menya 8 months no folder mu wɔ me wobo me me ba asaama Saturday ne Monday ne ɛgye me so ɔsisi bɛhyɛ me folder ni. Dabi o, wose wose me boo da bɛn? Asɛm na mebusa no, nya abotire na yi ano mpere wo ho. Wose me boo da bɛn? Me se na me nyim 8 months Saturday bi. Wose mɔmi se me me akɔdidi ne bla atam ana abɛbie pono no wobɛbie pono no asɛ eyi ɔgay. Wo deɛ sɛ maka akyerɛ sɛ wo nua baa me nua baa no maka akyerɛ sɛ me nua baa no wo deɛ mempɛ wo nti maka akyerɛ sɛ me nua baa no ɛna me wobɔɔ mi a wotwe m'ase na me nso mekaa wo kɔtwa no wɔ me nso mekaa wo na wogyaa me bɔɔ nti na maame bi ba nti meda hɔ kakra kyɛ ansa na mekɔ akɔhu mekɔ nnamfo na wɔn yɛ koko wɔ hɔ mekɔɔyɛ no na Sɛ wokasa ɔho Sɛ wo wo anyɛ me hwee ɛna me baeɛ no magyi mi no okay me baeɛ na wodi m'atɛm wɔ dɛm wɔ no Wose ɛdeɛn nti na wose mepie kɔtena abɔnten mebusa question wose mɔmi mpie kɔtena se abɔnten wose mɔmi se medi ne bla m'atɛm nti ho abufuo na ade ah bɛkɔ. ah mete aseɛ deɛ wɔka no mete aseɛ mese wodi ma mepie kɔtena abɔnten deɛ nti na anadwo bɛ 2 o'clock na bɛduru mepie kɔtena Woboo abɔnten me ansa na wopie akɔtena woboo wose me mebo wɔ na dɛm hɔ mekaa wo. hɛ wose me wose hey Ansa na se wopie tie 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 na meka kyerɛ no me wose mebɔ w'asom wɔ dɛm hɔ mempɛ sɛ mede ne bɛfrɛfrɛ asɛm no akora no bu me nyina nɛ Yɛ me sista sɛ ɔbisa sɛ ɔmaame yɛ dɔ ɔse wo maame wɔ me papa ɔbo maame sɛ mepɛ sɛ mede akora bi bɛfrɛ asɛm na wasae no. Akora bɛn? Ɛdɔ yɛ me yɛn o. Akora bɛn? Akora bɛn asɛm na woka yi? Pastor mo nkɔ aboabo hɔ. Akora bɛn? De boy no yɛ me nyinaa ɔmo nim. Fine. Hɛ, ma meka asɛm kyerɛ wo. Ka mepɛ boys no di adanseɛ nyinaa. Me Wotie me? bla ɔde sɛ Wotie me? Hɛ, ɔmo sɛ ɛno nti na me ɔn, mepɛ asɛm no yie nti. Nti na first day no mampere me ho. A ɔkae meka kyerɛ wo sɛ meretwɛn sɛ wobɛba. Second day, mampere me ho. Ne nyinaa, menya adagye na metena ase. Na meretwɛn wo. Mepɛ wo ne w'abusuafoɔ no one on one. Ɛnyɛ wo nko ara na mepɛ wo o. Mepɛ wo ne w'abusua no one on one. Ɛnyɛ wo na mepɛ o. Nti deɛ wogyina hɔ no a ɛna woka sɛ mayɛ sei, ɛna mayɛ sei. Wo se mabo wo. Fa w'abusua no bra. Ɛborɔ no a meboo wo no, baabi a mark no wɔ no, kutwa no a hospital koraa wokɔeɛ no, ɛne ɛyɛeɛ, fa ne nyinaa bra na menhu sɛ mabo wo. Mabo wo a, fa Ɛno ho. mepaakyɛw ei. W'adeɛ biara nni hɔ a, hwɛ ma menka asɛm nkyerɛ wo. One, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Woka kyerɛɛ me sɛ, tie deɛ meka kyerɛ wo no, tie deɛ meka kyerɛ wo no, w'asɛm a woka biara nni hɔ a, ɛnsɛ sɛ w'asɛm a woka nyinaa no fomfom. One, wose mabo wo, matwe wo ase. Ɔbaa a ɔnyem eight months, mabo wo atwe wo ase. Hwee anyɛ wo, mogya ntu, biribiara nka wo. Fine, Nyame abɔ ho ban, wawo. Wowoeɛ no, wotuu kurom, meboa? Meboa? Mebusa question o, mepakyɛw, mepakyɛw asɛm a mebusa no, wote ne deɛ? Maame wɔ gay, mepɛ sɛ mebusa wo sɛ, One, me ne wo te hɔ no, ɔho, na me kɔ srɛ sika wɔ nkorɔfoɔ na de ma atɔ aduane di. Me deɛ wotumi kɔgye bosia me maame. Ah, maame wɔ gɛ, me se me kɔ srɛ sika wɔ amanfoɔ hɔ na de ma atɔ aduane di. Ok, ma, me busa na asɛm o, mpakyɛw, ma me, ma me busa na asɛm yi nkwa. Ɔgɛ, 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 ɛnyɛ, ma, sɛ ma bla. Ɔgɛ, tie deɛ meka kyerɛ wo no, maame Ɔgɛ. Maame Ɔgɛ, maame Ɔgɛ, deɛ mpɛ sɛ wotie ne sɛ, maame Ɔgɛ, one, ɛɛ, asɛm a woka no, woyam, woyam pentoa no anaasɛ woanyam? Woanyam, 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 okay, two. Wohwie dwonsɔ guu me dɛm anaasɛ woanhwie dwonsɔ angu me Ɛnde dɛm? mayɛ. Woayɛ? Mekyerɛ no deɛ mensa ntoro. Woayɛ? Woayɛ? Pentoa no deɛ wo so woanyɛ? Adansefoɔ wɔ mu a, mepakyɛw, da, pentoa no momma adansefoɔ no adi. Da bɛn na wode adansefoɔ no bɛba? Mepakyɛw, wobɛtumi afrɛ mu. Me koraa menha me ho. Mede numbers no nyinaa ma IGG. Mate. Wobɛtumi afrɛ obiara. Mate. Enti sɛ. Wɔgɛ, Ma. Seesei nti wo se da bɛn? Cos asɛm wei no yɛnya ntwaa so. Mepaatɔ ɛmfiri nnɛ nkosi Monday sɛ mewɔ poma ama mɛpɛ me sister mu adi makyi ne wɔn aba. Medaase abaayaa yɛne wo bɛkasa wai. Paatɔ yoo. Yɛdaase. Eh, ɛyɛ asɛm o. Abusuafoɔ yɛnni dwa mmerɛ na seesei no me mɛbusa me ba yi ne korakorakora. Awadeɛ bɛsɔ. Na efie bɛdwo a, ɛyɛ amuzu na yɛde asiesie mmaa ahemfie na ama biribiara atwa mu turodoo de ama yɛn. Ɛyɛ nsu fitaa gu pampa di akyire no, ɛyɛ amuzu herbal powder sɛ wode bɛgu koko mu, nsuohyeɛ mu anaasɛ tea mu. Amuzu V cream wode bɛfefa na amuzu V powder no nso ɛwoɔ anaasɛ milk na ama wate nka ayɛ kama. Ɔse wonya bi wɔ baabiaa ne nnuro yi agye sɛ n'atenaeɛ Tafo nhyiaeɛ so Port Run About anaa wobɛfrɛ Dɔkta wɔ 0247 776 743 na wɔde bi abrɛ woɔ na ayɛ kamakama. Mepaakyɛw Maame Abey ne yɛkamfo de ma adɔfoɔ nyinaa. Maame Abey okunini. yɛ a wɔawedare akwadare wɔ nusɛm mu, na deɛ ɛma ne deɛ da nso ne sɛ wɔko honhom mu, na wɔde nnubena, nkohini ne nnutan nhoma abɛko wɔ honam ani. Nti yadeɛ te sɛ sickle cell deɛ ne yɛnnim da, ɛne hole in heart te sɛ bibiduro bɛtumi atu no. Maame Abed atu a, ɛneɛ yadeɛ a yɛfrɛ no fibroid deɛ ɛyɛ ketewa bi koraa. Wɔbɛyi sika nka ho, ɛtwo nso saa da. Epilepsy. Hepatitis, diabetes, malaria ne ne nuanom no deɛ, wɔbɔ no sɛ dwie. Wɔ Wɔta no so Apatrapa new site, Apatrapa Nkwanta no so. Frɛ Maame Abey, mo a mowɔ aburokyire, yɛbɛyɛ packaging de aduru abrɛ mo. 0243 345 392 anaa 0506 460 208. Traders Enterprise foɔ na ɛde Traders Charcoal Powder de aba. Bidie powder, black and yellow, ɛno na awieeɛ bire yi aboa na ayi Ɔhaw wɔ nipadua no nyinaa mu apue abɔnten ama yɛade yɛn ho. Srade a esisi mogya ntini kwan, yɛfrɛ no blood cholesterol. Fa gu bi gu nsuo dedaa didii mu na nom. Woanom nsa ama no aboro so, hangover, adeɛ kye a wobɛyare, fa bi gu nsuo mu na nom. W'afuru ayɛ kutuu no, fa bi gu nsuo mu na nom. Woanom awuduro anaasɛ woafa aduro bi aboro so, overdose, a, fa bi gu nsuo mu na nom. Animguase yale, halitosis, animupampan, fa bi gu wo paste no so na fa twi wo se, na afei ɛmma wo diarrhea, ayamtuo, wedeɛ no ani bɛyɛ fɛfɛɛfɛ, wo yafunu bobom na wobu fa soɔ no, wo yafunu no kɔdam dinn. Wobɛnya bi wɔ Freddie Mens, Apidan, Kolinak, Misty, Nana ne um, eh, Fred ne Kolinak, ɛhɔ nyinaa wobɛnya bi nso. Ɔman mu baabi a yɛtɔn nnuro, Wo nsa bɛtumi aka bi. 0243 943 413 anaa 0260 898 914. Na afei nnompe ne ntin mu yadeɛ yɛ Universal Natural Clinic. Yadeɛ biara a wɔse akɔyɛ nnompemsɛm, ntinimsɛm, nipadua no mu twetwe wɔ tadua mu koraa haw a, ɛno nyinaa yɛ ntin ɔhwɛ. Mepaakyɛw ayamkuro ɔsa. ɛne hepatitis, ɛne typhoid, malaria bosome biara gyere kɔbɔ mogya ne nyinaa yɛmfa nkɔdan Universal mfidie no yɛ adwuma adwumayɛfoɔ no anim te wɔn ato nso S-line bɛbɔ nsuom 0556 244 102 anaa 0200 158 272 na ɛntumi mmoa Tabitha Kume Prostrate, diabetes, wo saabo mu yadeɛ, infections ahodoɔ, tadua mu hyehye woɔ na wo sisi nso yɛ wo ya, wo kuada eh, adɛn na benada bia ɛnɛ wɔyɛ free screening ɛnɛ wo kua yi, mo a mowɔ prostrate ne diabetes wɔde bɛkyɛ wo kwa, yɛne Sofola alignment na ɛdi anim hwɛ o, yɛma wo herbal treatment na massage tuatua, Nkran Madina, Firestone Fruit Bridge hɔ a, Tarkwa Takoradi Sunnwan. Frɛ yɛn 0260 196 219, 0202 347 647. Kanisa, Kanisa, wo sisi. Brayɔ mu haw, gonorrhea, syphilis, chlamydia, eh, bilharzia, rashes around vaginal orifice na blood circulations no bɛyɛ adwuma ama nipadua no mu adwo ne fam. Wayɛ ase na biribi nenam mu ntumi nna, bɛmu adidi. Wobɛnya bi wɔ Kolinak, Misty, Apidank, Daniel Bar, Freddie Mays, PFA, Nkran, Okaishie Drug Lane, Nana Boakye, Kobedia, Richco Herbal, J Mankasim, Jeff, Cape Coast, Pene Herbal, Wowɔ Asabiriduo Fie, Tarkwa, Sunyani Cap Herbal ne Baseline Shops ahodoɔ no nyinaa. 0247 887 436 anaa 0202 990 943 na yɛne wo mmɔ nkɔmmɔ. 21st Clinic, we are the sciatica experts. Mepaakyɛw bebree fa kɔdan yɛn. Woto ase nti na ɛtwe wo sa man, wogye wo ho ɛnye a, yɛbɛde mfidie bɛwoso wo. Yɛse anamon a adi kan ne teati na papaapa Doctor Blessed na wafiri aseɛ ama nnipa nyina asua yɛn. Kumase, yɛwɔ Anhwea Overseas, yɛbɛn Alpha Radio, Techiman GN Bank dan dadaa no mu, 0540 311 311. Mizo 5G, mepaakyɛw bebree. Wonom bi a boa ma nipadua no nya ahoɔden bere tenten yɛ adwuma Mmarima gye nsen no ama mo tadua mu ayɛ den ma mode regye points. Sompa FM. Manager Daniel, 21st Clinic, Anhwea Overseas, Bikan Supermarket, Sister Sewa, ɛyɛ Abaawa Post Office, Anomangye, Adom ne Asomdwoe Junction, after Baptist University, PNC Ventures, Anomangye Taxi Station, yɛne Charity Hospital Junction di animhwɛ, Nasachi Enterprise, Afoabinkyi, Yɛne VIP car park di animhwɛ 0246 270 221 anaa 0558 106 348 na mpanifoɔ ne wo nkasa. Enti seesei no eh, Yima, ɔse yɛma n'anim kɔhwɛ Monday sɛ ne wɔfa ama a wɔne ne sisters bɛba. Enti nya wo ho abotrɛ. Mewɔ abotrɛ ma no tɛm biara, me deɛ mese metwɛn no sɛdeɛ mbaa day no. Ɔbaeɛ no ɔkaeɛ mete aseɛ maa no nti me deɛ mempere me ho mese metwɛn no ɔno amu na mehia mehia ɔne n'abusuafoɔ no so wɔ so ɔnya moe nti deɛ nti na first one ɔkɔɔɛ a n'abusua frɛ me de dwa ato abaeɛ ma no baeɛ nti ɔba no abɛkyerɛ ne nyina mempere me ho biribiara. This is a champion 2 minutes. Wɔ he ni ɛnɛ asɛm yi a yɛ a aba ha sei ɛyɛ akɔyɛ sɛ sɛ ne nyinaa ɛyɛ ɛnam kwan baako so. Aberanteɛ asɛm yi a ɛyɛ a wɔka emu odu. Kóòtù asɛm nyinaa betumi aba mu. Enti ama ne ka no, ɔba no nni ha sei no, kakra a ɔkyerɛ mu no so no, ɛsɛ akyinnye akyinnye bi wɔ mu. Enti ɔhene ni, kakra a ɛyɛ a meka ne sɛ, Adwira ne Nyame yɛ adom na sɛ wɔbɛduru a, na yɛhu asɛm no poma si berɛ paa, na yɛaka no yie, na yɛde yie nso so ato yie, na asomdwoeɛ aba. Ɛnam nkwadaa no a ɛyɛ a wɔwɔ wɔn ntam no nti no, yɛmma biribi nte kyema da. Meda ase. Yoo maa Mary. Yoo medase ɔhene. Me deɛ deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ abranteɛ yi ne sɛ nkwa ɛɛdɛ nkwa ɛɛdɛ wo nwui nso a wonim nea wobɛnya ɔnhyɛɛ da mmaa ha deɛ but awareɛ deɛ ɛɛ yɛhyehyɛ awareɛ ma mmoa ayɛmyie papa kyɛsɛ sɛ yɛbɛyɛ yɛn ho yie akɔ yɛn anim nti baabi a mokeka awareɛ no kɔ no deɛ megyedi yie sɛ Ɛɛ, akɔduru mpentoayam yi deɛ, sɛ ɛyɛ nokorɛ paa deɛ a, ɛɛ, nhia sɛ wobɛtena ho. Ɛno deɛ nhia koraa. Me kɔɔto o, ɛdeɛ yi o, ɛno ara ne ɔboa, manyɛ, meyɛɛ sei. But wo ara a wote w'adeɛ ho no na woahu. Nti sɛ wohwɛ na sɛ ɛmmoa wo, ɛde wo bɛkɔ owuo ne amaneɛ mu a, hwɛ wo mma Na pɛ nkwa o, na wonnim nea ɛwɔ w'anim. Ɔhene meda ase. Difoɔ. Judge, Judge wadaworo ansa na baa paa bɛnya mpentoa de agu bɛrima mu deɛ na bɛrima no wɔ agyapadeɛ o. Ɛnwanwa. Ɛtumi si so. Bia na bɛrima no wɔ agyapadeɛ wɔ sika. To okun no afa. Okun no afa. Sɛ nya ne berefoɔ deɛ a na mentumi hu ade kora paa bɛtumi asankra wiem a Ɔbaa tumi kɔfa pentoa sɛ mede bɛgu n'aduane mu, bɛrima no ahu, manom nsa, drink, mede akɔhyɛ fridge mu, mesa de kɔgu mu, ano ɔdene. Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔbaa woretie yɛn a, w'asɛm a woka no nso no, ɛbɛtumi adifɛnde wo because kɔɔto asɛm a yɛde wo aba yi, sɛ woamma na sɛ judge ma kwan na yɛde kɔ police station a, baabi a wɔ biara yɛbɛkyɛ wo because poison deɛ attempt to kill to somebody, wokum obi ba. Nti you make sure sɛ you come to Monday. If you no come, the police will come to catch you. Eti ehia wo immediately. Bra na bɛka w'asɛm because asɛm a woka no so mu odu. Bɛrima no asɛm a ɔka no, ɔno ɔyɛ complain ata asɛm a ɔka no, suspect betumi aba abɛfa wo. But ansa na wonyi wo ho firi polisifo mu no, na wabɔ ka na wabrɛ. Eti bra na bɛyi wo ho ano. Ayɛ sɛ asɛm yi a wobɛtɔ mu no, wobɛte hɔ no ne yɛde wo gyina court because adansefoɔ wɔ hɔ. Eti wonim sɛ nyɛ nokorɛ a bra. Mempɔɔsee no, memfa mpɔbɔ ntwa n'ani so. Wose Johnson de wɔhwie, ɛyɛ wo asɛm. Wo na wonim wo nyinasoɔ. Na mmom bɛkyerɛ mu yie. Court bɛsɛ ɔse kyerɛ mu yie na nconvince me na me nso mehu deɛ me nso mɛyɛ afa ho. Eti ɛnna, ɛnnɛ up to Friday, sɛ yɛannya wo a, Monday woamma a, wo picture yɛbɛ show ama amansan nyinaa ahu wo nipa ban a woyɛ wɔ wiase. Na barima bi hyia wo na ɔbɛse wo pɛ a, ɔhu wo a ɔdwane. Eti yɛbɛhyɛ wo picture no. Eti Nyame Adwoada yɛn na yɛma wo chance a bra anyɛ saa deɛ asɛm bɛba. Adwoada wo nkora nsa owura fie. Yo Adwoa gyina sɛ Friday wada woroma. Friday kora sɛ yɛnni ha nti yɛbɛnya no na ɛhia ne yɛsɛ yɛbɛba yɛkɔ a sɛ yɛbɛba Yo Judge wada after one woroma week no sɛ yɛbɛba sɛ me wura fi kora kakra. Nti ɛno deɛ ɛnyɛ den koraa kwan biara so 0551 931 931 0548 931 931 Hello. Hello, ma. Good evening. Evening, din baabi a kasa firi. Mpakyɛw, me kasa fi Asenfotu. Na me baa na program no mo awie na na nka me frɛ sɛ me nso m'asɛm kakra bi nka mepɛ sɛ mede to w'anim. Ayo, pro, production line no yɛn de bɛto so ayi na wafrɛ. Mpakyɛw yo, mpakyɛw yo. Yɛda ase. Yo. Meda ase. Hello, ma. Hello, din baabi a kasa firi. Ah, me kasa firi abɔ bɛte keka. Me kasa firi kuro no a boy no, boy no a wɔte hɔ no, Kristo. Yoo, yɛtie o. Na me pɛ sɛ wo frɛ boy no maame na nka wo tie nsɛm bi nso firi hɔ nom anaa ɛmmoa saa. Boy no maame. Ae, boy no, boy no maame. Yoo, asɛm no se yɛnwiei, girl no se ɔbɛba nti, sɛ hu kɔ bɛhia sɛ yɛbɛfrɛ boy no maame a yɛbɛfrɛ no. Ada asɛm no wonim mu bi anaa? Oh, wo deɛ wo frɛ wo frɛ hɔ ne wie a na yɛbɛhu deɛ ɛbɛkɔ. Yɛate, yɛda mo ase. Yɛda ase. Hello. Hello. Pacho din baabi a akasa fi. Hello, hello mpacho me kasa firi Tema new town. Mpacho nyame nhyira mo bebree ɛwɔ adwuma pa a mo yɛ. Na yɛfrɛ ne sɛn first one no girl no akoma yɛ den bebree ne ho ndwo koraa ɔbaa ɛwɔ sɛ woyɛ adwuma na even mpo mo ka asɛm no wie na animuonyamfo a mo tie wanhwɛ mo anim na wanhwɛ nyame anim na otumi yi nea bra no ɛreka n'ano sɛ wadi bra no ho yaw bebree no, na kyerɛ sɛ ne ho nnye koraa. Second one no nso, awudie no a ɛwɔ mu no nti no, monhwɛ na bra no nkwa yɛ dɛ te sɛ sɛnea madam baako no kaeɛ no, na monsapreti wɔn nti monhwɛ ne mma. Mpakyɛw kakra a mɛka akyerɛ mo a. Yɛda ase. Meda ase bebree. Yɛn nso yɛda ase. Hello. Hello. Pakyɛ odin baabi a akasa firi. Ah, me kasa fi Kɛtɛkrakye me didi Honorable Kwabena Ali. Honorable, yɛn kɔ ɛ. Yeah, eh, me da mo ase na adwuma pa a mo yɛ. Mm. But eh, eh, kutu kakra me di mɛma bɛma ne sɛ, eh, me wɔn gya yɛ ɔba no, ɛnyɛ saa wɔn de wɔn ano no, ɔhwɛ ne ba na wɔn gya yɛ ɔba no. Yoo, ɔnhwɛ ne ba no ɔnyaa ɔbaa no ɔn. Yeah, ɔnhwɛ ne ba no, ɔnhwɛ ne ba no, ɔngya ɔngya ɔbaa no because obi a wotumi tɔ ase sɛ wode poison egu aduane no ma bɛmba wotumi tɔ ase adi dwo so kɔgu bɛmba ne dɛm deɛ na ne sɛ sɛ bɛmba bɛmba no ɔyɛ ne yie. Ɛyɛ asɛm o, yɛda ase. Okay. Yeah. Hello. Hello. Pakyɛ odin baabi a akasa firi. Ah, yɛfrɛ me Kennedy Afa. Mefrɛ mfi Telaku Bukazo Ɛlɛmbɛrɛ. Telaku Bukazo. Ɛlɛmbɛrɛ, ɛne nkurɔfo abom. Yoo, yɛnkɔe. Mepɛ sɛ mebisa bɛrima no sɛ owuo na nkwa dɛn na ɔpɛ? Paapa ɛsɛ owuo ne nkwa apɛ deɛ he? Me bra mepɛ nkwa a. Wɔ so ɔpɛ nkwa. Ah wopɛ nkwa deɛ dwaneɛ. Dwane na gye wo kra nkwa. Ɛne Nyame nyɛ adwuma. Yɛda ase. Hello. Hello. Ɔbaahemaa din ne baabi a akasa firi. Mepakyɛw yɛfrɛ me Priscilla mekasa firi Aboabo City car so. Mepakyɛw asɛm no monnya ntoasɛ na monhwehwɛ mu yie paa wai. Yoo. Yɛda ase. Hello. Hello. Me wura odi baabi a akasa firi. Mepakyɛw yɛfrɛ me Wana Awuo mekasa firi Akomadan. Yoo yɛnkɔ ɛ. Ah, deɛ na ɛɛ difoɔ ka no, deɛ na difoɔ ka no. Deɛ na difoɔ ka no. Ɛɛ sɛ obi bɛyɛ mpemfoɔ a. Na bi a wowɔ sika anaa wowɔ agyapadeɛ. Nti mesrɛ mo a, monhwehwɛ mu yie na yɛnhu deɛ ɛbɛsie. Aa. Yɛda ase. Hello. Hello. Wo din ne baabi a wokasa firi? Me din de KK, mekasa firi Dwoso, Adawomawa. Da bia metie wo program. Maame no deɛ ɔyɛ no nyɛ girl no. Ɛwɔ sɛ boy no gya n'akyi die koraa na ɔpɛ ne ɔpɛ ne baabi tena na ɔhwɛ ne mma. Na ɔgya n'akyi deɛ yɛ nkwaseasɛm ko ara na ɔpɛ sɛ ɔdi kyerɛ boy no. Me nso meda ase. Arefoɔ mmeranteɛ yi bia yee me mma yi. Hello. Hello. Wo din ne baabi a wokasa firi? Kasa firi Sunyani. Yoo papa, Sunya aborɔno bɛn yɛne wo kasa so yi? Eh, Sunya me kasa firi New Town. Yoo, New Town. Yɛtie wo. Eh, eh, Yee, wei deɛ kafra na ɔla ana ntoma mo. Hello. Hello. Daddy, wo din ne baabi a akasa firi? Yoo, yɛnkɔ yi. Agya yɛte wo nka gyae TV no so tie na tie kasa why? Yɛwura. Mpakyɛw ɔbaa no ɔbaa no ɔbaa no ɔnyɛ papa ɔbaa no ɔnyɛ papa ɔbaa no ɔbɛtumi akɔ bɛma no nti bɛma no ti Yo, wate. Hello. Hello. Daddy, wo din ne baabi a akasa firi? Hello. Hello, wo din baabi a akasa firi? Mekasa fi Chipohiman o. Yo, yɛnkɔ ɛ. Wofra mentie wo ho. Hello. Yeah, good afternoon. Afternoon, man. Deɛ odin baabi a akasa firi. Hello. Maame. Yɛadwo wo din baabi a akasa firi. Maame yɛ mi kasa fi berekum. Wɔyi ayi sompa nkɔmɔ. Ɛyɛ bola bola. Ah. Sɛ maame kakra mi pɛ sɛ mi ka ne sɛ hwɛ ewiase wa ho. Ɛɛ awale ayi ewiase yɛ wɔ no. Awaregyae yɛ nkum nipa o but aware bɔne na ɛkum nipa wote aseɛ aware bɔ awaregyae no wɔ nkum nipa aware bɔne kum nipa ɛti bɛrima no pɛ no nkwa deɛ a asɛm to kill ɔbaa wɔtumi di poison wɔ deɛ no mu deɛ masa ɔmpɛ baabi nfa wɔne ne nyae wɔyɛ pirempire kyerɛ kronkron kora se nka aware gye sɛ adwamammɔ na sɛ wodie deɛ sɛ adwamammɔ ɛti Wɔne no nyae na ɔmpɛ wɔnhwɛ ne ma. Mepakyɛw Crucia so gyina akyi ɔse memfa ma no nkasa kakra. Ah nana wei ɛda wɔ hɔ back pass deɛ sɛ twam wakyɛ ah back pass deɛ sɛ twam. Ah maame maame ti a papa papa deɛ mɔmɔ aba so adwuma papa mu bi. Ɔma mepakyɛw anakɔde sɛ ɔma kyerɛ nyɛ ndɛ so bisa maame hɛ wiase de biara na mɛka sɛ nnɛ awale no a wokɔ wale no botaeɛ bɛn na wode kɔ awale no mpakyɛw wate aseɛ yɛba no a wokɔ wale no no Deɛn na wohunu wɔ ɔbaa no ho? So ɔyɛ? So ɔnyɛ na wokɔ akɔfa no? Ɔma me ba wobɛtumi de poison agu aduane mu ama wadi awu. Dabi a ɛtene paa ne sini. Nti sɛ woahu deɛ a, kɔdo amirika ntɛmntɛm paa wɔ wo na wokorɔ no. Na sɛ wofa asase na bɛkyerɛ obi gu ma wo na wodi na wowu a, dabi wokɔ amɔ so anyɛ ɔde biara na ɛku wo. Yɛda ase. Back pass koraa kasa kyɛn deɛ ɔfrɛɛ no. Hello. Hello. Wo na atwa to odin ne baabi a akasa firi. Yɛfrɛ me Linda, mekasa firi Nkoranza. Yoo Linda wote sɛ? Mebatɛ. Wonim sɛ firi dwoada kɔ yɛ yɛ ankoransa. Ah ɛneɛ yɛbɛba live. Yɛɛba hɔ, nti ho mmoaboa wo ho. Mebakyɛ yoo. Yoo, yɛtie o. Mebakyɛ nea mɛka ne sɛ ɛwɔ sɛ atiefoɔ nyinaa nya ntoboaseɛ na wɔn aba he ba na ɔno nso tie nea ɔbɛte because obi nyɛɛ wo hwee a anaa ɔnyɛɛ wo adeɛ ma no nyɛ wo ya adwene biara mma wo tirim sɛ fa poison koko no anaa sie bi. Ebetumi aba so nso koraa sɛ wanyɛ sa. Nti Ti ɛwɔ sɛ ne yenya yɛ to nkra fra baa yɛ ahe sɛ ɔmmrɛ yi nti na ɔbaa no yɛbɛhu nea yɛtie ɔtua mu. neɛ baa nso ba bɛka na afei yɛhu sɛnea yɛbɛgye agye no akɔdu no. Sɛ yɛka sɛ yɛregye agye no seesei a, ebi nso a na ɛnte saa. Mate, mate. Yoo. Yoo. Abusua, yɛde asi. Na mefa kwan yi so na Dɔkta Matthew Opoku Prempeh, yɛse ɛdɔm ani sa deɛ ɔso ntakrakyɛ, okukuodurufoɔ, nyansafoɔ, nimdifoɔ, yɛ a wadi ne ho ni. Delegate yi bu fa soɔ nyina da yɛ amansan nyinaa ɛgye ɛyɛ Dɔkta Alhaji Mahamadou Bawumia yɔɔyɔɔyoe. Onyame ma ne bɔhyɛ ba mu a, Asante mantam mu na wɔbɛgyina. Na wɔgyina Asante mantam mu deɛ a, ɛne ne nyinaa ɛhwɛ apagya fie mu. Dɔkta Matthew Opoku Prempeh, wobɛtumi ayɛ. Sane sɛ yɛse deɛ onim toɔ na ɛdini gyina kyere no ano, katakyie, wo ɔhene ba, dɔkota fɛfɛɛfɛ, awia yi, wo nua baa, mekyea wo. Anisoadehu no bɛbam ama wiase nyinaa ahu. Woate? Mekyia wo paa kwan soronko so. Adehyema mma, aha na berɛ bɛma yɛ kwan na yɛde so mpa nkɔmmɔ no abɛsi. Maam Sɛɛwaa, baabi a wɔ biara, yɛyi apaeɛ ama wo sɛ Onyame fa ne nsa nka wo. Na Maam Sɛɛwaa nso deɛ woankyene yafunu mu koraa. Aah, ei, mmaa kɔkɔɔ ma yɛware mmaa kɔkɔɔ, moahunu amane. Na 3 days biara bɛyare deɛ, ɛneɛ, ɛneɛ wo wedeɛ mu nso yɛ ɔdɛ sa nnomaa. Ɛyɛ ani na ayɛ ade. Yɛdeɛ ɛho ɔden o, ɛdeɛ ɛsi ayapete o, yɛkyɛ ayi, kuruni sekan. Yɛ ho den. Ah, me sɛ dua bi si me fie, me kurom, gyaa me a me kɔ a, mɛbu dua no ato fam. Akyemdaafoɔ nyinaa nso, yɛkyea mo. Committee chairman, ɛyɛ Nana Wusu, Bra Anim, Ɔfɔɔpoku nom, yɛkyea mo. Mo nua baa o, mo nua baa Akosua Gradis Kotoku Anansa, wɔkyerɛ nneɛma, na yie na ɛbobɔ ba no. Nana Aborɔkɔ Agya Mpem, ɔsɔfo sɛ wɔbɛn, wɔda wakakye. Erikus nom, Sister Jewa nom, Nana Ama nom, Awuresi nom, Digangas nom, Yaa Texas nom ne Ɔbeege nom, ɛne Old Town ne New Town ne Quarters ne Dwomfoɔ, me maame Nana Yaa nom nyinaa, Abrokyirefoɔ, yɛkyea mo. Yɛ sister bi a Georgina, ɔso wɔ Hamburg, Georgina Nkatia, ofiri Berekum, ɔso ofiri Drɔbo. Ae, ɔno nso ɛnora n'ani agye show yi ho papapapapa. Ɛne Virginia foɔ ne Chicago foɔ ne Kansas City foɔ ne Hackensack foɔ ɛne Belgium foɔ ne baabi a ei aburokyerefoɔ agye ato ɛfi ɛbo a piesie baabi a obiara mekyia wɔ kwan soronko so abusuafoɔ Mike ɛne Cambridge foɔ so wɔn de aburokye yi ma awu yie Nana Kua pɛ kame ma wɔn de ɛde ɛyɛ London ahyɛ wɔn nom nsa ɛne Croydon foɔ yɛkyia mo nyinaa. Mama si kɔtɔkɔ junction ae kɔtɔkɔ junction wɔba kɔkɔɔ mama si na wɔanyi nɔma no ara yɛde to mu ɛde ama ti ae ti mama si sɛ ɛyɛ yie ntoma o sɛ ɛyɛ wedding dress o sɛ ɛyɛ straight dress o mama si mepaakyɛw ɛnaa no Friday Me deɛ nokorɛ bi deɛ mɛka akyerɛ wo, wo delay me ma ɛno nti me kɔduru Techiman na abɔ nnɔnwɔtwe ne fa. Nti mesrɛ wo a sɛ na nneɛma no a ɛwɔ hɔ no wontumi nyɛ no ntɛm a ma me mɛgye nkɔma obi foforɔ. Wobɛyɛ nso ayɛ no ntɛm. Friday no me mɛfiri ha sei one o'clock na merekɔ. Yɛrekɔ akɔyɛ adwuma naawɔtwe wɔ Bonomare mu. Nti me nneɛma a mede rekɔ dɔɔso. Nti mesrɛ wo yɛ ne nyinaa na ne nsa no ɛfɛ. Mepaakyɛw. Ɛyɛ a na nneɛma no dɔɔso wɔ ne so sɛ sika nti wɔbɛgye ne nyinaa nso apii so. Mama C namba no momfrɛ no 0543 370 005 Kɔtɔkɔ junction wɔba akɔkɔɔ Mama C wɔne ne mma Asha ne Akɔsoa mehu mo akyɛ ɛnɛ mɛkɔ mmakuo ɛnɛ mmakuofoɔ nyinaa ɛyɛ Soame Presby Papa Facia ma mmakuofoɔ mommra ntɛm na yɛnkɔ ɛma no nyɛ fɛ Yehowa nim akyi Wɔse Yehowa nso wɔnhyira mo ma no nyɛ fɛfɛɛfɛ. Yɛsɔre so ma agodie mufoɔ no aba abɛtoa so. So mpa nkɔmmɔ deɛ ɛyɛ bola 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 ade atom extra large. Ɔhene ni ama Korankye Adazɔ Ɔsɔfo Maame Premani Asanteman gye me ato mo ma me din foforɔ wɔ ba pa Amesa Madam Flora Frimpong ɛyɛ eh, Kwadwo Koori ayere me fie wura landlady Ataa papa bi, awia yi yɛkyea wo na Gina Nash, mo nyinaa mo hwɛ mo ho so yie.